Yɛnkɔ ɛ. Um, hmm. Maama Ata efi eh, baabi afiri ne hɔ de sɛ. Huh? Misedu. Ɛno wɔ yi. Kyekyeware. Ekuro bi wɔ sɛ ɛfrɛ wo saa. Ah, wɔfiri Misedu. Ɔse Osmani. Adi na wu nyɛ asɛm ketewa. Ofiri Buaman Sophia line. Ɔmo eh Mama Atta de n'asɛm aba abɛda yɛn. Mame ma no akɔ aba na ɔmmɔ yɛn nkɔmmɔ yi. Maame, woayɛ ready sɛ wobɛkasa? Wogye di? Mapɔ so mapɔ so nsisi so nso wɔn sɛ na mesi bobom no. Yɛnkɔ yi. Me kunu no no na mekɔwaree no. Maame kasa kɛse, wo kunu no no na wosan kɔwaree no. Me kunu no no na me me ne no mekɔwaree no na mewaree no no na. Ah, maame nya aboterɛ. Ei, ɛhe na ade me nam yi? Sɛsi afei ni ahyɛ aseɛ na wobu kɛfo yi. Wo kunu no ne no wɔ he ɛna asan akɔware no wɔ he? Yɛnhyɛ aseɛ foforɔ, ha metie o. Me kunu no no ɛna me ne no me ne no yɛ adwuma, yɛyɛ kua adwuma. Woyɛ dɛ hyia no ɔbɛyɛ wo kunu? Ah na me wɔ Boaman ɛna mede huu no mede huu no. Okay. Ɛna ɔbɛhu me na ɔso ɔpɛ me. Mhm. Kasa kɛse o na mente hwee. Na me wɔ Boaman ɛna ɔbɛhu me na ɔso ɔpɛ me ɛna ɔbɛfaa me de me kɔɔ baabi a ɔwɔ no ɛwɔ Sofia Line. Mm. Boaman Sofia Line ɛhɔ na yɛwɔ. Ɛna ɔbɛfaa me de me kɔɔ nti ɔbɛfaa me de me kɔɔɛ no na yɛyɛ agunu adwuma me nso medi dwa. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ Sɛ ɔyɛ biribi a, ɛyɛ me ne no dea, enti sɛ menya sika a memfa mmoa no na yɛmfa nyɛ adwuma. Enti me nso metotɔ nneɛma nkakrankakra ba Kumasi bɛtɔn. Enti meyɛ a na yɛsan yɛ kuadwuma nti mebɛtɔ metotɔ nneɛma de ba a na maba abɛtɔn na mesan kɔ. Nti ɔdɔ afuo a me ne no ara na ɛyɛ kɔpem sɛ ebia afe no bɛkɔ awieɛ. Enti menya sika a, ebi wɔ hɔnom a meba Kumasi a na ɔnni sika yɛyɛ abunu no na matɔ kɔndɛm ebia adaka na mede akɔma no. Ebi wɔ hɔnom nso so a, ɔtumi kɔ sɛ ɔkɔgye plɛs na ɔnni sika. Ɛde adeɛ a? Ɔtumi kɔ Christia sɛ ɔkɔgye da ɔkɔ Christia sɛ ɔkɔgye plɛs. Plɛs yɛ de adeɛ a? Kooko a wɔn hanhan no bi no. Na obi so ɔde ne deɛ ma ahan. Na ɔso ɔkɔgye ɔnni sika. Na ɔka kyerɛ me sɛ sɛ mewɔ sika a memboa no. Ɛna me maa no 10 million sɔɔ so. Ɛnea woyɛ ɔbaa kɔnɔfoɔ. Ɔkɔɔeɛ no nso so no, ɔgye afuo no nso wamma me hwee. Ɔkɔɔeɛ nso wamma me hwee. Ɛna sɛ obi wɔ nso a ɔnni sika nso a, me ara na metɔ nam wɔ fie hɔ. Nti dodo mu bosom mmienu, bosom mmiɛnsa koraa na ɔntɔɔ nam da. Na me medi dwa no, na mede me nso me meyɛ dɛn? Ɔntɔɔ nam sɛ sɛn? Sɛ akɔnhoma sika no wɔyi bi ma me, mekɔ kwan so na me membɔ akɔnhoma. Sɛ ebia sɛ ɔyɛ biribi a, ɛyɛ yɛn mmienu yɛn nyinaa yɛ dea. Nti sɛ wannya sika a, na sɛ me mewɔ bi a, memfa Nti mmoa. ɛdɛn na abɔ akɔnhoma bɛyɛ sɛn, maame? Metumi tɔ nam bɛyɛ 800,000. 800,000? Wo 800,000? Mm, metɔ 800,000 ebi abosome na mesan akɔ a na masan atɔ 800 no na mede aba sɛ meba Kumasi a. 800,000 maame, wonim ade korɔ? Eh? Tete sika no na woka no. Tete sika deɛ ɛhe na ɛwɔ mu 800,000? 200 200 mmiɛnsa. 800. 200 209. Aye. It's 8 million. 800. Aha. Sɛdeɛ me sika no mu nhu. O adɛn na wopɛ sɛ ɔsese adeɛ no ma no wɔ abere a wonte aseɛ? Dabi sika kɔkɔɔ no. Kɔkɔɔ deɛ hia. Dɛn na woka yi? Sika 200 200 no. 200 deɛ he? 20 cedis na aka. 20 cedis no me ba a, ebi wɔ hɔ nom a me ba na awɔtwe mmiɛnsa na ebi a matɔ nam no na mede kɔ. Eti nam no tɔ sɛn? Metɔ dodoɔ metɔ ɛyɛ doboa no baako. Doboa baako no yɛ sɛn? 800 na ebi a madi dwa account mefa sɛ madi dwa no nyinaa kɔkɔ kɔ no bi a masi bɛyɛ 2 million. Aha, nti 80 cedis. Aha, sɛ metɔ a metotɔ nyaado atɔ ntoos tɔ mako ne biribi aka ho na ebi asi bɛyɛ 2 million. Okay, ne dwa no nyinaa. Aha, ne dwa no nyinaa na mede akɔsi hɔ nom. Nti yɛdi na sɛ ɛsa a na mesan aba bie mu a na masan aba abɛtɔ na mede kɔ. Na yɛyɛ no saa na ɛwɔ hɔ nom a na meyaleeɛ. Na mekaa sɛ ɔmma me sika na mefa nkɔ doctor. Blaise menni bi. Ei, wo kunu no? Ae, wɔse menni bi. Meka m'anom nsɛm nyinaa, Blaise ɔnni bi. Na mese nyɛ hwee. Me ara me dwan a metɔeɛ a na ɛwɔ hɔ na memaa no. Meka kyerɛɛ no sɛ ɔde Na deɛ wo no ɔntɔn. biribiara wɔnni bi. Wɔntɔ nam, wɔntɔ drawers. Wonim tɔma? Maame wonim tɔma? Mpakyɛw, ae. Ɛde adeɛ? Deɛ ɛde ahweneɛ a yɛde gu ase. Wɔntɔ bi ma wo da? Mpakyɛw, daabi. Drawers? Wɔntɔ bi maa me. Tumutea? Wɔntɔ bi maa me. Wonim ade korɔ? Mpakyɛw, pant. Tumutea no? Oh, adɛn na monkɔtena corridor mu mewie a moba wonim tumutea? Ee, ana meka no. Ɔntɔ hwee maa me fi sɛ me ne no kɔ hwee. Ɔntɔ hwee maa me me ne no wale ɔntɔ hwee maa me. Afagon ne nyinaa. Bia ɔntɔ ma me. But ɔhye so. Ɛno deɛ me ne no da. Saa? Wohwɛ a ɛde wɔ kɔ bɛyɛ sɛn? Ah, me dɔ. Otumi kɔ style, otumi kɔ deɛ n'ahoɔden bɛtumi. Nti dodoɔ sɛn deɛ n'ahoɔden bɛtumi deɛ wonka hwee. Otumi kɔ mmienu. Mmienu. Ɛno ɛyɛ two in one anaasɛ wɔbɔ one one no? One one. One one, okay. Yɛnkɔ ɛtoa so ɛ. Ɛna mede mede ɔde tɔn odwa no ma me mede kɔ saa me ho yareɛ nti ɔna ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔde me kɔ kɔnfoɔ bi hɔ na wɔkɔhwɛ me yareɛ na meka kyerɛ no sɛ yoo mate na ɔhyɛɛ da nti yɛkɔ no yɛkɔduru kwam na menyaa me menses na meka kyerɛ no sɛ Kɔnfoɔ da no ɔno wobisaa no sɛ mokɔyɛ dɛn wobisaa no? Mepaakyɛw ɔkaa sɛ ɔkɔgye aduru ama me ayaresa. Ada ɛdeɛ yareɛ na na ɛwɔ wo so saa no? Na meda anadwo a na mentumi nda. Wontumi nna anadwo? Yɛn nyinaa o, yɛntumi nna. Ahaa, na ɔka kyerɛɛ me saa na meka kyerɛ nti na mekaa sɛ yoo, nipa deɛ ɔka sɛ ɔkɔsa ayɛlɛ wontumi nka sɛ wonkɔ. Nti ɛda no so, ɛda no a wɔhyɛɛ no so a yɛrekɔ na mekɔnya me menses, meka kyerɛ no sɛ daa manya me menses o. Nti wɔn a wɔyɛ aduru, wɔn a wɔyɛ akɔmfoɔ no deɛ wɔntumi nyɛ dɛn. Wonya wo menses a wonkɔ. Wo kunu wofrɛ no sɛn? Mefrɛ no Daa. Daa, okay. Na mekaa saa na ɔse yɛnkɔ na mese menkɔ na ɔse yɛnkɔ na mekaa sɛ ne yɛkɔe. Nti yɛkɔduruiɛ no ɛna kɔmfoɔ no kaa sɛ menye kosua na memmɔ ɛmfa nhohoro me nsa. Ɛna megyee kosua no na mede bɔ hohoro me nsa. Na kɔmfoɔ no ka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ sɛ yɛto tuo. Me mɛto tuo baako, me kunu no nso bɛto tuo baako. Meka kyerɛɛ no sɛ ei, obi a ɔne me reba no ɔka kyerɛɛ me sɛ Ɔrebɛgye aduru ama no manya ayaresa. Wanka ankyerɛ me sɛ yɛrebɛto tuo. Woyɛ Asantewa na woato tuo? Enti sɛ ɔka kyerɛ me sɛ yɛbɛto tuo deɛ a, mepa no akyɛw. Etuo no deɛ, ɛnyɛ adwuma. Mentumi ne no nto tuo. Enti ɛnna aduro no, wɔntumi nnya mfa mma me deɛ a, kosua no deɛ, manya de aposa me nsa awie, ɛnna yɛnyaa ne yɛnkɔ. Ɛnna yɛgyaeɛ na yɛkɔeɛ. Enti mehwɛɛ asetena mu na ɛnkɔ yie na mede gyaeɛ. Na mede kɔeɛ na mede nenam, na mede hohoro twa baa nkyɛnse mu. Ebia wɔn a wɔyɛ aduane no, mekɔto wɔn a na me ne wɔn ayɛ adwuma, na ebia deɛ wɔama me 20 cedi, ebia 30 cedi. Na mehoro nkyene nti mewɔ hɔ a na me nsa bɛyɛɛ me ya. Nti me nsa bɛyɛɛ me ya no na kyerɛ sɛ mede to nsuo mu a. Ne nyinaa na wo ne wo kunu yi na ɛteɛ? Na mafiri hɔ. Mefiri hɔ nom na me nsa no ɛbɛhyɛɛ aseɛ. Woafiri ne nkyɛn sɛ sɛ wo ne no agyae? Ah, me, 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 sɛ na meyɛ m'adwene sɛ mɛsan akɔ. Na kwan no a wɔde me fa so no nti, ɛna mahunu sɛ mekɔ hɔ a, ɛmmoa me. Okay. Nti ɛyɛ sɛ metwe me ho yɛ dɛn? Ɛfiri ne ho. Nti wotwe Ɛnte wo sɛ ho? ka ka metwɛn me ho, ka mɛsan akɔ. Me ne no wɔ nkwadaa mmiɛnsa, ka mɛsan akɔhwɛ nkwadaa no. Yeah. But kwan a wɔde me fa so no nti, ɛna ɛmaa meyɛɛ dɛn? Metwee me ho firi ne ho nti, me mekɔ me me mekɔ nkukuo ma me nsa yɛɛ me ya na megyaeɛ no na mebaeɛ nti mebaeɛ na mekɔsrɛ obi akura wɔ ayi mesiedu hɔnom. Nti meyɛ praeɛ, mesɔre a na makɔtwa praeɛ na maba abɛhwane na ebia mede aba dwa. Nti metɔn a na menya kakra na mede bi adi dwa na mede kɔ. Me ne no gyaee nso, wannya me kwan, wamma me hwee. Ɛno ara ne sɛ mede Na me nsa wo ne ne sansan wo kɔɔ. wo na wo ne ne gyae anaa ɔno na ne wo gyaeɛ? Ɔno, na sɛ meyale a wanhwɛ, bɛrima a ne ne te a woyale a A womfie ɔnhwɛ, wo deɛ. wamfi wo deɛ a, wamfi wo no, na me nso so na mesan aboa no, ɛma yɛyɛ adwuma, ɛma yɛyɛ afuo, ɛyɛ Meba o. biribiara no. Enti wo yare no koraa wamfi wo, wote hɔ wɔnhwɛ wo, na wo ara woasi wo bo sɛ wogyaa w'adeɛ no, na wopɛ sɛ ɔde deɛn na ɛgya wo kwan? Otu no bɛrima mfa ma wo sɛ wokɔ de agye na ade ayɛ nkae dum akae me. Enti meyɛɛ me mebaeɛ na mewɔ hɔ na mehwɛ no praeɛ na meyɛ no kakra kakra mewɔ hɔ na ɔbɛka kyerɛ me sɛ efiewura no se mewɔ hɔ wiawia amanfoɔ nneɛma enti wɔmfa me mmra Tetrem police station na yɛnka ho Wo asɛm. kunu yi na ɛsan Me bɛka kunu na kyerɛ ɛsan bɛka na kyerɛ me baabi a saa. wo woteɛ no na ɔno ɔte hɔ bi? Ɔnte hɔ bi. Na ɛdɛn na wo fiewura hunuu no kɔbɔɔ no amaneɛ sɛ woyɛ korɔmfoɔ? Ɛnneɛ mentumi nkyerɛ madam ɛnna ɔno na ɛte hɔ ɛnna wowie a ɛnna wɔkaa saa nti ɔbaa kaa saa na abɔ bɛyɛ seven na mesɛ abla da na woka saa no obiara mɛkye me na afuo mɛbia nipa no anka mekɔ sesa nneɛma ɔno na ɛbɛba abɛto m'afuo kasa sɛ bia maame abɛfa m'ade nti mede ne kɔ police station na ɛno ankɔba saa na wo na wobɛgyina aka sɛ obi se mewiawia no ebia na obi na ɛkɔfae na ɛnyɛ me na mayɛ dɛn makɔfa ɔsen a ɔdɛ me mɛyɛ nkɔ na yɛkɔ a nipa wɔ ano ɔdɛ mekɔ a na makɔka makɔka sɛ nyɛ me na mefae na mesi yoo Na ɔde ataadeɛ ne mpaboa brɛ me sɛ mengye nhyɛ. Na meka kyerɛɛ no sɛ ɔmewɔ bi wɔ hɔ nti ɔdeɛ ɔmfa nkɔ. Ɛna me a me wuraa dɛm na mekɔfaa m'ataadeɛ na mefaa me mpaboa mehyɛɛ. Nti yɛbɛduru Tetirem ɔka kyerɛɛ me Saa sɛ. da no a na wɔbɛfa wo akɔ police station, wo ne no yɛɛ biribi? Me ne no anyɛ hwee. Na wɔnam nnipa bɛyɛ nson, ɔne n'adamfo bi yɛfrɛ no Yisa wɔ Miseedu, Tetirem Miseedu hɔ bi. Ɛna ne bra ba ka ho Stephen ɛna agya. Ɛna blafoɔ mienu bi ka ho, menim wɔn na apolisifoɔ, na wɔn dɔɔso na wɔn baaɛ na wɔn bɛfaa me de me kɔɔɛ. Nti wɔn yɛ, wɔn bɛduru Tetirem wɔn ka kyerɛ me sɛ wɔn apɔn nti me mɛyɛ nkɔ Ahenkuro. Nti yɛbɛ, na me kaa sɛ, ah obi a mo se yɛ mmra Tetirem bɛka asɛm deɛ, yɛbɛduru a mo se wɔn apɔn, yɛnkɔ Ahenkuro sesɛn. Ɔse a yɛnkɔ ahenkuro na ɛhɔ na yɛbɛkɔ akɔka asɛm na mese yoo sɛ mo na mobɛfaa me nti medeɛ menni asɛm bi a meyɛ dɛ meka yɛnkɔ. Nti mesɔreɛ na me ne wɔn yɛɛ dɛ me ne wɔn nyinaa san san so na yɛbaa ahenkuro hɔ. Nti yɛbɛduruiɛ ara ne sɛ mehuiɛ ara ne sɛ polisifoɔ no de pine lock ato me nsa. Wɔn de deɛn? Ɛyi adeɛ no a wɔde wɔde toto wɔn Wo nsa se no. deɛn yɛfrɛ no sɛn? Sɛ ɛyɛ pine lock. Ah? Pine lock. Oh me ah mente biribi na mebisa ɛma ne haw. Me se pine lock. Pine lock. Ah wɔde sɛ wɔde lock me nsa wɔde too me nsa na wɔtum na wɔde me kɔ sɛn dadeɛ bi so ɛwɔ hɔ. Wɔde wo kɔ sɛn dadeɛ bi so. Ah wɔde me nsa no sɛn dadeɛ bi so na mete akonnwa mu sɛ na wɔde adeɛ na wɔde toto wɔn nsa no wɔde toto wɔn nsa no bi no na wɔde me sɛn adeɛ bi so sɛ. Pine lock no. Ah nti wɔde me sɛn so no mete hɔ saa me deɛ mennim nti mewɔ hɔ saa mehu sɛ siremfoɔ kaa tenten no bi aba mehu sɛ Apolisifoɔ no abɛsɔ me nsa nti wɔde me duru kaa no ho ara na wɔbue adeɛ no na wɔkaa me hyɛɛ kaa mu na mebisa no sɛ Kaa bɛn? Ɛyi Siremfoɔ kaa tent Adɛn akɛseɛ mowɔ no bi. cars akɛseɛ bi saa? Deɛ Nsire. he bi? Deɛ yɛde fa nantwie no anaa anaa deɛ he? Deɛ deɛ ɛfiri Burkina de gyeene Deɛ ba? deɛ ɛfiri Burkina no, deɛ ɛyɛ a na ɛkɔ Burkina kɔfa gyeene no ba no bi kɛseɛ no bi no. Kaa kɛseɛ no a ɛloodu ntoosi no? Aha. So wɔn sɛ siremfoɔ yɛ wɔ kaa ɛno no wɔn sɛ wokɔ sima wɔ kaa ɛsɛ ayɛ yɛ foro. Tete osa baase no bi no. Ayi deɛ ayɛ sɛ kofoɔ baase no bi. Okay. Ɛna ebesi police station n'anim. Ɔmo besi ɛyi ahenkuro kaa kaa kwan n'ano ɛna apolisifoɔ no mmom sɔɔ me nsa ɛbɛbie ade no de me firi police station hɔ de me kɔ duru. Ɛde kɔ tra kaa nim. Ɛna ɔmo kaa sɛ ɛkyerɛ wo. Ɔmo ka ɔmo anka hwee ankyerɛ ɔmo bisa sɛ na obi a ɔmo se yɛ bɛka asɛm na ɔmo se kaa kɔ. Ka wo kɔ, wobɛtumi abɛgyina ha abɛyiyi ano saa akyerɛ yɛ sɛ obi a ɛka sɛ bɛka asɛm, ka wo kɔ. Na mebisa sɛ, daa na adɛn? Na ɔse, ah, w'abusuafoɔ se memfa wo mmra serem na ɛnyɛ me a. Na mese, ah, m'abusua sɛ ɔse fa me bra serem a, ɛnnɛ deɛ obi. Wo kunu na ɛkaa saa kyerɛ wo? Ae, sɛ m'abusuafoɔ sɛ wɔmfa me mmra serem, nti m'abusuafoɔ deɛ, na mese, ah, na nnɛ obi nnya akwadaa, wode me rekɔ serem a, wode ka kyerɛ me na memfa m'ataadeɛ, mfa me mpaboa, mfa me nneɛma, woanka, woamma ankra fiewura no nso so, na ɔba hɔ nso no wanhu me a, ɔnhu baabi mɛkɔ no, yɛn bɛhyehye no. Na me kaa sɛ ɔmo se yɛn kɔ na me deɛ manka hwee na me ne no Eti tena wura mu. bus mu na seat da hɔ retwɛn wo? Na seat da hɔ retwɛn me na kyerɛ sɛ ɔmo adi kan akɔtwa srem kaa, ɔmo akɔtwa ticket na Okay. kyerɛ sɛ ɔmo de apolisifoɔ no bɛfaa me Ɛdeɛn kɔɔ nti paa na wobaa ha? Deɛ nti a mebaa ha ne sɛ ɔde me kɔɔ srem no, wɔɔkɔ akɔku me ato atwene. Ei! Ɛno nti na ɛmaa mede no ɛyɛɛ dɛ ɛbaa ha no nti. Ɛdeɛn na ɔyɛeɛ a ɛkyerɛ sɛ nka ɔkɔku wo? Ɔm, yɛkɔeɛ no, ɔbɛkɔ, yɛkɔduruu baabi, efie bi mu, na ɔka kyerɛɛ me sɛ menwura hɔ. Nti mewuraa fie hɔ, na ɔno twaam kɔɔ ne fie. Ɔno amfa me ankɔ ne fie hɔ bi. Nti o, mekɔsoɛɛ wɔ bi fie. Nti metenaa nipa korɔ fie hɔnom 3 days. Ɛna mebusaa sɛ, ah, na me kunu wɔ he? Nti metenaa fie hɔ Na kakra ɛserɛ mu, maa ɔnyɛ me. hɔ na wofiri? Ɛhɔ sɛ me ɛhɔ yɛ ɔno no yɛ yɛn nhyɛ da nkɔ hɔ ɛhɔ yɛ ɔno no ɛ ɛ ɔno no hɔ me me papa mo hɔ wɔ hɔ ɛna ɔno nso ne papa mo wɔ hɔ. Nna ne na wakɔ wakɔduru serem deɛ a ɔsɛ w'abusuafoɔ sɛ yɛmfa mmra adɛn na wakɔduru serem na wankɔ fie. Sɛ yɛkɔɔeɛ no wɔ ɔde me kɔsoɛɛ fie bi mu na ɔse gye sɛ ɔ ɔma yɛtena hɔ bɛyɛ naawɔtwe ansa na ɔne me ayɛ dɛn akɔ me bla mo hɔ. Okay nti Nti toa so ɛ bra w'anim. yɛkɔɔeɛ no ɛna wɔyɛɛyɛ yɛkɔduruiɛ no na ɔgyaa me fie bi mu na me mekɔ pie fie hɔ na mebisaa sɛ na me kunu wɔ he na ɔmo se wo kunu ɔkɔ fie o me koraa manhunu Fie no fie. as usual yɛato din ɔbra na wagye so sɛ ɛno ne deɛ w'ankasa wayere wo ho na wabɔ abrabɔ ɛɛdene ɛno nti ɛduru sɛi a na hwɛ ara na mehwɛ kwan sɛ wode w'aso ɛbɛfɛm me na wode w'ani adi deɛ yɛyɛ no nyinaa akyi na afei yɛakɔ no nkakra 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 saa. We thank God it's Friday! Efiada bi yɛ guy, efiada bi yɛ dɛdɛdɛ, efiada bi yɛ bɔbɔbɔ kama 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 ne kyɛ sɛ yɛkɔ ano no. Mo ho dɔ nti ɛna ɛnɛ nso yɛasan aba. Yɛato dwumadie no mu apete baabi a yɛnhyɛ aseɛ deɛ a na wodu Kejetia Dubai na wote me nka na ɛyɛ nhyira ne wisdom wɔnom adaworoma nti ɛna wote yɛn nka saa berɛ yi. Ma menkyerɛkyerɛ edwa yi mu mmaa ne mmarima mo odwa yi mu nyinaa na mema mo adwuma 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 adwuma. Nyankopɔn wɔnhyira mo na wɔnyɛ mo kɛseɛ paa mfa ma me. Avitafoɔ nyinaa etie me saa berɛ yi. Woyɛ driver ni anaa woyɛ ɔhyɛnkani, trɔtrɔ driver, taxi driver, papa mekyerɛkyerɛ wo paa. Nyankopɔn wɔmmoa wo na agya kwan so brɛbrɛbrɛbrɛ fa yɛ kɔduru efie bɔkɔɔ. Yɛda mu live mpakyɛw ɛwɔ ɛyɛ Facebook maka kyerɛ wo ɛnɛ yɛ fiada nti all angles yɛde ma wo ne kyerɛ sɛ yɛkɔ ano no ɛno nti Facebook no yɛ Nhyira 104.5 arefoɔ no adi kan ɛwɔ hɔ dada. Mede adeɛ no ato phone no so nti hwɛ na atwa to me so ne yɛnkɔ. Ɛno nti. Facebook awɛfoɔ no nyinaa yɛ krado. Mesrɛ wo deɛ wobɛyɛ ama me ama dwumadie no so ayɛ dɛ ɛne sɛ share ma wo WhatsApp contact, like, wohwɛ nyinaa na wode wo nsa ɛbɔ so pepa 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 na wokyerɛ w'adwene nso ɛfa nkɔmmɔ bi a yɛredie ho. YouTube no ɛyɛ Nhyira TV na ɛyɛ Adom TV deɛ as usual wonim sɛ yɛwɔ adze oyɛ nneɛma pa nko a ɛna yɛde ɛbrɛ wo. Yɛde toa wɔ TikTok no so ɛyɛ Nhyira 104.5. Saa nso na wopɛ sɛ wo follow me ankasa m'account a, wobɔ Ɔhemaa Benewaa anaasɛ Official Ɔhemaa B, B no yɛafa E ka ho, wate aseɛ, ɛno nso ɛdɛm dendeenden ɛwɔ ɛyɛ TikTok hɔnom, ɛhɔ nso wonim ɛɛ brɔfo bi a wɔn ka yɛ power tape na kyɛ sɛ yɛkɔ a no no me din mabɔ akyerɛ wo awie. Nkɔmmɔ pii wɔ fie ha nanso wawie a afutuo yi a mede rema wo ne sɛ the hardest conversations are the ones you have when nobody else is around. Nkɔmmɔ no deɛ ɛden paa no ɛnyɛ berɛ a wahyia wo nkɔnkɔnsa partner no daabi. Ɛnyɛ berɛ a wopɛ sɛ wodi obi ho nsekuro daabi. Deɛ ɛden paa yɛ sɛ aka wo nko ara na wo ne wo ho di nkɔmmɔ. Ɛhɔ na wodwene nea woyɛeɛ a ɛnyɛ ho. Wodwene bɔne a woyɛeɛ a ɛnyɛ ho. Obi ho na adeɛ wei koraa meyɛe koraa wei koraa na ani hwɛ hefa. Ee asɛm o ee aha koraa mekɔe koraa. Enti ɛno na ɛyɛ a na ɛyɛ den. Ɛno na sɛ nka obi rete bi a anka ɛyɛ. Nanso ba saa ɛyɛ wo nko ara. Nti the hardest conversations ɛyɛ berɛ a wo nko ara wote hɔ na wokaakaa wo tirim, wo ne wo ho di nkɔmmɔ, wodwendwen nneɛma a woayɛ, deɛ ɛyɛ ne deɛ ɛnyɛ no, but w'ano ntumi mpae mu nka nkyerɛ obi. Ebi nyɛɛ wo da a, ka kyerɛ me sɛ ebi nyɛɛ wo da. Wo ti bo amu wo fɔ da sɛ bia woayɛ adeɛ awie na wo nko ara wote hɔ na woahyɛ aseɛ adwendwen. Ɛyɛ a na ɛyɛ nkɔmmɔ a ɛyɛ den, ebi yɛ aniwu, ebi yɛ fɛre. But afotuo kakra a mede ma no sɛ saa nkɔmmɔ no, ɛno na ɛyɛ the realest. Ɛno na ɛyɛ nkɔmmɔ kann no firi sɛ ɛno deɛ obiara nte. Ɛyɛ wo ara w'asum asɛm. Ɛyɛ wo ara w'ahintasɛm bi na wo ne wo ho redi nkɔmmɔ. Nti the hardest conversation a ɛsɛ sɛ wo take no serious paa ɛyɛ wo ara ankasa. Ɛduru anwummerɛ no woadware awie na ate hɔ di obiara nkaa ho no, nneɛma a wodwendwen ho na wosusu ho no, ɛno na ɛyɛ a na ɛmu ɔden. Nti yɛ a ma w'ani nkɔ hɔ. Na sɛ ebi wɔ mu na ɛho hia sɛ wosesa firi ho a, pa kyɛw ada, yɛ a na wabɔ mmɔden na wasesa de ama me. Evangelist de Graft Adair, watena ase, um, the, the French ambassador for the whole wiase, the, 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 the French ambassador for all the other planets. Planet no, ɛhefa ne hefa na wakɔ pɛn? Ose? Zimbe. Flora. Flora yɛ tissue o. Planet wɔ hɔ. Na Jupiter nom ne Mars nso ɛ? Ɛno wɔ fam. Wei ne yɛ deɛ science foɔ nya nhu yɛ. Oh, okay. Na woannuru heaven? Aka kakra bi, aka bɛyɛ 6 months bi. Na sɛ wo aduru hɔ. Na akɔ ayɛ a wosiesie wo ho sɛn? Wohyɛ deɛ ne deɛ na ɛde kɔ because ɛsi hɔ nipa ntumi nante asase no so. Oh, ɔmo no de wa gya na ɔmo kɔ no. Wohu sɛ wotena hɔ din na sɛ wo meditate a na honhom no afiri wo mu. Ah, na de Ɛno de me wokɔ. honhom na ɛkɔ. Oh. Yɛte hɔ sei nti sɛ metena hɔ sei na me honhom firi mu na mekɔ na meba memae na wobɛka me a mawu. Ɛti sɛsi a wobɛtumi akɔ. Sɛsi a. Sɛsi a wobɛtumi akɔ. Mekɔ a mobɛka me. Because Dabi menka menka obiara ni hɔ ɔbɛka wo. Wobɛtumi akɔ. O mɛtumi akɔ awura Big Mama fie. Ɔde ne ho deɛ ɔkɔpɛ dɛ. Okay, nti yɛse nkɔmɔ no deɛ ɛden paa ɛnyɛ deɛ epie wa no na mmom deɛ wo ne wa wo ho die no ɛna ehu. Titɔ mmerɛ bi a yɛne yɛne nkɔmɔ. Ɛno ne pure news. Okay. Ɔn sɛ yɛwɔ vertical news. Yeah. Ɛna yɛwɔ rare news. Okay. Na yɛwɔ pure news. Vertical ho. Yɛwɔ vertical news. Frankis deɛ onim vertical news no. Yeah, vertical news wɔ hɔ. Ɛna rare news. Rare news na yɛn anam kenkan no. Ɛna yɛwɔ vertical ɛna pure. Okay. Yɛsua deɛ o. Yeah. Yɛsua deɛ. Nkɔ nkɔ anim. Yeah. Ah, o nsɛm a ɔkan nyinaa wode kɔ French mu. Oh, ɛnɛ wobɛkɔ French. Ɔnɛ na nka mpɛ sɛ mekɔ no Dagomba. Ma memfa m'adeɛ na mɛtumi afa ɔhene. Ɛnɛ na nka mpɛ sɛ mekɔ Dagomba. Yɛnkɔ Dagomba no. Nkɔ Dagomba. Yeah. Nyakona. Nya ah, na sɛ nya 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 no dɔɔso. Sista woyɛ deɛ ni? Kusasi. Ah, wotiri yɛ. Yɛnkɔ. Aye nyakona. Nyakona. Yɛ a wɔka a yɛ agye so no ɛnyɛ adwuma nyɛ me nkoa na ɛfa me ha o. Gye so no nti na wɔ ha. Wobɛtumi asua bɛboa wo. Fa no kɔ. Nyakpena. Nyakpena. Jawuroma. Nyakpena Jawuroma. Mese gye so adɛn na adɛn na wopɛ sɛ wo. Wɔyɛ enemy. Ah. Enemy. Aroma. Wɔsi aroma. Nyakpena aroma. Dabi o nya brɔfo ni aka. Ɛyɛ obi kasa. Oh. Ɛyɛ obi kasa. Yɛnkɔ Nyakpena Yaroma. Nyakpena Yaroma. Yaroma. Larode. La, ah. Larode. Larode. Laka. Laka. Nyakpena Yarode Naka. Okay. Iluwe kakai. Iluwe kakai. Iluwe kakai. Iluwe kakai. Oh, order in here. Hey. Wonte hwee. Gyae ɛ hwɛ ewiase ɔ yɛse ɛɛ wo yɔnko sene wa. Oh, wosi wo yɔnko ɔtaa. Ah, eh. Wote ma se wosi wo yɔnko ɔtaa. Okay. N sɛ mka sɛ metumi firi mu me mu sei no ɛkɔ nyinaa no. Aha no. Aha no. Yeah. Aha no. Sisi yɛ ba de sɛ kan ne ho asɛm si a. Deɛ na. Oh, mɛtumi aka. Deɛ na wohu. Mɛtumi aka esi a. Ɛnɛ efiada. Yɛ bi owusɛ maame. Abusua bra bɛhwɛ bi wei ɛyɛ live prophecy efiada yɛnfa ɛno ani kan a ɛmmoa enti yɛ yɛbɔ awuram sisi a yɛbɔ awuram sisi a ɛma ne ntwi nfa so. Mawura fie bi mu. Bi wawura fie bi mu. Mawura fie bi mu. Yes. Mahu sɛ maame bi te hɔ. Maame bi te hɔ. Maame kokoro asa. Odifoɔ kɔ. Ɔkɔkɔ kakra. Okay. Okay. Ne ti ho fitaa. Yes. Maame no te akonnwa kɛse mu. Akonnwa no ɛyɛ two in one. Ɛ two in one ɔte mfimfini na ɔte nkyɛn. Two in one ah. ɔte mfimfini sei. Ti a na wakyɛ ne ho ato sei. Okay. Nti wɔn de sumiiɛ bi ato sei. Okay. Aha nti saa sumiiɛ no wɔn de ato hɔ no. Ɛna TV kɛseɛ bi bɔ sei. Maame wei anaa maame foforɔ. Ɔno ne ho asɛm na meka. Okay yɛn kɔ. Ɛna TV bi bɔ sei. Kɔ. Meka meka wɔn maame ho asɛm. Ɔka no mo ma me one minute. Meka wɔn asɛm asɛm wɔn maame ho asɛm. Ne maame ho asɛm na meka. Okay. Wei maame. Dabi me kɔ nka ne maame kɔ no ane deɛ. Ɔno a. Sese yɛ. Okay. Okay. Sese a. Ɛ tie hwɛ m'anim ma me nkyerɛ wa. O me ka na hinta sɛ ma ne deɛ ka ne nyinaa kyɛ. Deɛ wɔ mu nyinaa ma hu sɛ maame kakraka bi. Maame kakraka bi. Ɔte kaa bi. Yeah. Kaa no ne bɔ mpa nyɛ. Waba wa wo so. Me mmra hɔ. Kaa bi a ne bɔ mpa nyɛ. Kaa no ne bɔ mpa nyɛ. Okay. Kaa no kaa no ɛyɛ ayi ɛyɛ. Camry. Camry 2019. Akyɛ nso papa. Mahu sɛ ne bɔmpa ne mu bɔmpa no nyɛ. Okay. Kai mahu sɛ ɔde abɔ amena mu. Wɔn fa nhwɛ amena mu nɛ maame. O kaa na ama amena mu nɛ. Odiifoɔ kasa wɔn fa nhwɛ amena mu. Na yɛ wɔ he. Ɛyɛ ɛne egyae ne yɛn kɔ yɛn kɔ mo so. Okay abusua ɛɛm edu fiada maka kyerɛ fiada yɛn nhyɛ dɛ ntufo nti yabɔ ne tɔfa kakra bi ɛna yɛde ama feedback ɛwɔ hɔ na ɛnora da ɛɛm second case ɔbaa yi a yɛtena ne nkɔmɔ so yi a twɔtwɔtwɔtwɔtwɔtwɔtwɔtwɔ me maa no bɛtena ha still wante ne ho ase ɛfrɛ wɔfiri ha bɛtena ha wɔse ne kunu nkɔyɛ one minute wɔ ɛɛ man anadwo no ɛbɔ bɛɛ nɔndu mpaa mu me nna o yɛntie no ɛ ne voice note no Mo deɛ mommɔ no yɛntie asɛm a wɔreka no kakra na yɛnhwɛ adeɛ. Sɛ na meka sɛ nkwadaa wɔhwɛ wɔn o, wɔhwɛ wɔn o, ɛwɔ mu a tutu sisi o. Atɔ yɛ sɛ mmerɛ nkwadaa no didii o. Wɔn afrɛ no saa afei ka sɛ wɔn obi de aduane abrɛ wɔn. Na ɛma wɔahwɛ sɛ akwadaa yare. Akwadaa no bɔ wa, ɔmo se ɛyɛ tehyewa. Yɛmpɛ wo aduro no wamfa anyini. Akwadaa no nni ahoɔden yɛ watɔ sɛ sɛ mpra ha. Akwadaa yi afrɛ no afrɛ no afrɛ no afrɛ no afrɛ no. Afei na ɔsɛ ɔde aduane ama obi sɛ obi kɔtɔ aduane abrɛ wɔn nti mete fie ɔmo so mfa so ne sɛ. Efi a mete paa me so mfa so ne sɛ. Sɛ ɔbɛka sɛ menye no aduane na menyɛ bi ne deɛ daabi o. Wobɛtɔ no abɔnten. Wobɛtɔ no abɔnten. Na mete hɔ na sɛ woyi sika ma mentɔ aduane di. Na sɛ wobɛdidi awie na aseɛ bɛka ma mafa aseɛ no adi. Na onim sɛ mɛfa adi nti wɔde akɔma nkra na nkra ndi. Adeɛ bɛkye wo wura nyinaa bɛsa apra bɛsa twitwi kyɛnsee mu. Mea mɛkɔ akɔpɛ bosea kɔfiri sɛ me na sɛ mɛkɔ akɔpɛ bosea kɔtɔ na obiara ne me so me ho abɔ me ho so nti na wɔagyaa me a mentumi nkɔ a mesɔre a na me ɔyɛ kɔ a na mekasa wɔ mu. Me ba no sukuu no wayɛ bi. Me a mede paa so de sika yi de akwadaa kɔ sukuu so a wɔse biribi sukuu de ɔba ne nkɔ aban sukuu so nso ɔba ne nkɔ. Kyerɛ sɛ ɛyɛ nsɛm bebree na ayɛ a na mepɛ sɛ wote deɛ nti a ɔbaa bi nante no ɔde n'asɛm ba ha. Na mete dwa yi mu yi, Big Mama ka kyerɛɛ no sɛ, Na wei ɛyɛ gyimi anaa ɛyɛ dɛn na sɛ wode wo bundle no ɛkyerɛ sɛ why are you insulting the person a, mɛdwa wo. Mɛdwa wo paa fisɛ ɛno a deɛ ne yɛreka nyinaa ɛwom, ataade ɛhyɛ wo, mpaboa ɛhyɛ wo. Yɛwɔ mmarima no pii a wɔyɛ sɛbisɛbi momfa nkyɛ me, kwaseampafoɔ a wɔn nwene nnipa ho. But wo no wo da so te ho sɛ ɛduru sɛ wɔne me rebɛda a na maka akyerɛ no sɛ woammɔ akɔhoma enti fa ma me mɛgye wo 300 mɛgye wo 200 enti saa sika no a wogyegyeeɛ nyinaa wode yɛɛ dɛn? Na wo ne wo mma mmienu bɛtem mmienu no akura woɔ no adeɛ asa woretwɛn sɛ barima no ntɔ aduane mfa mmra na wo ne wo mma no adi. Nti yɛka sɛ ɛsɛ sɛ nnipa biara no, sɛbi sɛbi sɛbi, mmaa no binom, yɛsua nyansa a, ayɛ ma moma no nha mo wae. Na nokorɛ na nnipa mpɛ. Na nka nnipa pɛ nokorɛ a, nka yɛka nokorɛ sei a, nka ɛnha wo da. Ɛno anadwo 11, was it 10:30, 11 something a, me koraa me frɛɛ no bisaa no sɛ, wɔde aduane no aba? Ae, me koraa mabɛtena baabi regye mframa kakra, ɛna nkwadaa no afrɛ me sɛ, na mese kɔ fie na kɔhwɛ wɔn ma no. Nti baabi he na wakɔtena? Ah! Ah! Enti sɛ bɛrima no ma no da sum no so nti wawu a, wo mma no wɔn didi? Ɛno anyɛ wo na ɔte asɛ bɛrima no de sika aba na watɔ aduane ama wɔn adi aka nkaeɛ na ɔde ato hɔ ɔnua aduane no saa sika no ɛwɔ he? Mennim o, wohu sɛ yɛaka sɛ nnipa pii no adwene no nkɔ yie o. Enti woyɛ ɔbaa a, me deɛ m'asɛm yɛ tiawa. Wobɔ mmɔden bɛduru ha na ɛsɛ sɛ yɛde paneɛ wɔ w'adwene ho a, yɛde bɛwɔ ho. Meka kyerɛ wo. Sɛ wompɛ nokorɛ deɛ a, wobɛtumi atena wo fie na woadwene ho. Nti nnɛ, wɔse wɔne ne mma no nyinaa rebɛgye wɔn adidi sika wɔ me hɔ. Ɛnnora, obi na ɛdom me biribi kakra bi wɔ me fon so, nti mɛtam de ama wɔn. Objection. Oh. Woyɛ saa wososɔ nipa bɔne ni so. Ne sɛ si yɛ gu so kyerɛkyerɛ no. Dabi wada wo ma fa kyerɛ me sɛ metene wo nsa wɔ so. Wososɔ nipa bɔne so. Dabi ɔnyɛ ready. Na kyerɛ sɛ ɔma ne sika sɛ nnɛ na ɔnidi na adeɛ kye a wobɛsan ama no bio ma no. Mede ma no deɛ ɔde kɔyɛ adwuma o. Dabi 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 abaya wei no ɔmmrɛ ne ho ase n'ahema mɛkɔm ne ne ma no mmrɛ ne ho ase ɛsɛ ɔba fam na ɔbu nipa na afei ɔhunu nyansa. Okay. Uh-huh. You, you can't, you can't advise a fool. Meanwhile, she is not see himself say yeah. he, she's a fool. Yeah. Ah! Ha! Ɛyɛ face attraction. Ah, Yɛwɔ su attraction. Ɛno na wɔn kɔ a wɔn kɔ ada station no wɔkɔ su ne yɛayere bɛrima no. Mm. Ah, osu kura bɛhwɛ mu. Ah, ndeɛ ha deɛ ndeɛ. Mm. Wotwe mu tan koraa yɛbɛhwehwɛ mu. Eti na ɔdɛ oh, mama ne tu no nfa nkɔ didi nkora ne nti. Ɔhema. Mm. Mo nte ase. Oh, dabi. Yo, ɔmo se ah, maame, wo deɛ twɛn me. Na me ma me nkɔ me nkɔmmɔ so ɛnɛ adwuma no ɛden. Mesrɛ o, ansa na wobɛkɔ sɛ wo ne bɛrima ɛkɔwoɔ no, pɛ biribi yɛ. Na no women's way foɔ, obi bi deɛ video no kɔ ɛtrende wɔ TikTok. Ɔse me nso metɔn bidie o, bidie awura ne ba wahyɛ wa. Saa. Yo. Ah, wo deɛ yɛnkɔ nkɔmmɔ a ɛdi kan no so ntɛntɛntɛntɛm. Maame Yaa Manu ɛna wɔde ɛyɛ Madam Georgina ɛne Maame Maggie aba sɛ wɔn adi ne dwirim bi. Na dwirim no gye sɛ yɛtie no na yɛpɛnsɛmpɛnsɛm. Maame, wo ho te sɛn? Wadaroma, sɛdeɛ m'ani asi abere no, sɛ w'ani abere na aba deɛ a, heat up. Aberewa wote heat up ase? Ɛsɛ ka gya ne gum ma me. Awiɛ wo na anam maame dɛn na ɛde wo baeɛ? Yoo mefa mo kyɛw o. Deɛ deɛ nti me nam nyinaa ne sɛ me ba barima a yɛfrɛ no Kwabena Nyame wɔyɛ adwuma wɔ Kumasi. Mama woama wo ne so kakra a yɛnte yɛtefoɔ koraa nte wo nka. Wɔyɛ adwuma wɔ Kumasi ana wɔtwa nsuo. Okay. Nti nsuo mu twa no ara na. Ɔbaa bi abɛdaadaa no sɛ, ɔbaa bi abɛdaadaa no sɛ wɔrekɔ akɔma no store atena. Ɛna ɔse oh, ɛneɛ nsuo twa no koraa no ɛnyɛ nti sɛ wose me menkɔ a medeɛ mɛkɔ. Ɛna ɔdii n'akyi ɛne no kɔeɛ. Ɛfiri hɔ no sɛ kɔsii sɛ sisei. Nti wɔ mu ara na wɔfrɛ me sɛ ɔbaa bi se wɔde ne store ama no. Ɛna me sɛ ah, adɛn nti na wɔno wɔtumi yɛ saa? Wode ade rema obi a, ka hu sɛ wɔda abusua mu. Adɛn na wonhunu abusua na ne no mmienu nko ara sɛ wode wo store kɔma no? Enti ɛwɔ mu a mefrɛ no a na me ne no adi nkɔmmɔ na ɔno nso afrɛ me saa. Afei deɛ yɛfrɛ no a yɛnya no bio. Ɔkɔtena Ah, store hɔ maame, no. yɛn change reverse bra w'akyi kakra. Wo so wo ba ne Kwabena Nyame. Wanya mfie sɛn? 45 years okay ɛna ɔbaa bɛn na ɛbaayɛ sɛ ɔbɛma no adwuma bi ama no ayɛ. Ah ɔbaa no deɛ menni no. Mhm. Menni no. Kwabena na ɛfrɛɛ. Kwabena no ɛna ɛfrɛɛ me ɛka kyerɛ me sɛ ɔbaa bi se ɔbɛma no adwuma yɛ a ɛyɛ store ɔmɛtena store ano. Bakyɛ metie. Ɛna me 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 kaa sɛ ah na obi a Wonnim ne busuani biara deɛ, wotumi ma no adwuma sɛ wɔnyɛ sɛe. Ɛna agya, me de agya no yɛ a na yɛafrɛ no saa yɛafrɛ. Afei deɛ yɛntumi yɛfrɛ no a wɔmfa. Na mofrɛ Yɛfrɛ no a wɔmfa. Kane no a na mofrɛ no a na wɔfa no, ɔbɔɔ amaneɛ sɛ ɔbaa bi de ne sotɔɔ rema no ne adeɛ no, mokɔ kɔhwɛɛ sotɔɔ korɔ? Mobisaa no baabi korɔ a ɛwɔ, borɔno korɔ a ɛwɔ soɔ? Mepakyɛw, borɔno korɔ a ɛwɔ soɔ yɛ ayi, oh, me werɛ fi mpo. Agya ne werɛ fi bea no wakae no. Abaase junction. Abaase junction. Mɛsɛ kɔ mɛdoma asɛm ne ɛka yi. Yo. All right, yɛn kɔ yi. Nti yɛ saa me nso baabi a mewɔ no emu twe na me ho nso mfa me. Na me mefrɛ me bɛ ka kyerɛ ne sɛ wɔnkɔ na wɔnkɔhwɛ baabi a wɔwɔ no. Enti wɔkɔeɛ no, ɛhɔ no deɛ, me ba yi na ɛnim ɛhɔ asɛm. Enti, me ba, mɛba wo hɔ ansa. Ɛberɛ a wɔkraa woɔ sɛ nsuo twa no koraa, emu nyɛ na obi ama no sotɔɔ no, na ɛyɛ berɛ bɛn? Memfa sɛ bɛyɛ bosome nnan mu ni. Bosome nnan mu ani. Okay. Ɔbɔɔ nipa korɔ ɔso ɔma no nsotɔɔ ne din. Wammɔ ne din. Wammɔ ne din. Ɔfiri hɔ akɔ deɛ ne deɛ ne deɛ na ɔfaeɛ kɔeɛ. Wɔfiri hɔ akɔ store no mu no. Ae, akɔ baabi ɔso wanya sotɔɔ no kɔyɛ adwuma no. Mentumi nkyerɛ sɛ me deɛ me mewɔ me baabi mewɔ. Ah okay, wo nyɛ wo ne no na ɛteɛ. Nyɛ me ne no na ɛteɛ. Nyɛ me ne no na ɛteɛ. Okay. Agya na woka biribi ma mentie wo. Ah, mpabokyɛw deɛ ɛteɛ ne sɛ mhm. me maame wɔ kuraase mhm. ɛyɛ sankɔre. Okay. Ɛna me nua no ɛwɔ kumase. Ne mfitiaseɛ no na ɔno yɛ adwuma wɔ kɔkɔbɛn a ɔtwa nsu. Mhm. Nti ɛhɔ deɛ me nua baako koraa nim baabi a na ɔteɛ. Ɛwɔ kɔkɔbɛn. Ɛwɔ kɔkɔbɛn. Ɔno ana hae ne dan. Ah, ɔno ahae ne dan. Mm. Nti mmerɛ kakra ni ɛna ɔfrɛ me maame sɛ seesei adeɛ Wagyae ɛhɔ nsu no na n'akatua nyɛ dɛn? Ɛnyɛ. Ɛna ebisaa no sɛ seesei a hefa na ɔwɔ? Ɛna ɔyɛɛ sɛ waba ɛɛ Mmɛdoma. Nti Mmɛdoma koraa ne yɛnim baabi korɔ pɔtee a ɔtwa nsu no. Nti ɛno n'akyi na ɔfrɛ maame yi bɔɔ no amanneɛ sɛ ɛɛ seesei a nsu no deɛ wagyae na maame bi so ɔrema no store. ama wayɛ mu adwuma na maame no koraa sɛ ɔretu kwan na wɔde store no agya no. Ok, nti nsu hɔ no, menim sɛ obi akɔ adwuma ɔba fie, nti baabi a na ɔdi kan twa nsuo no na ɔte hɔ anaa? Ɔtwa kɔkɔben hɔ no deɛ na ɔte hɔ. Mm-hmm. A ne ɛ a na me nua no mu bi nim baabi a na ɔteɛ. Okay. Na ɔbaa mɛdoma deɛ obiara nim deɛ ɔteɛ. Okay, sɛ 45 deɛ na at least n'ani afi kakra. Ah, obiara nim deɛ ɔteɛ. Nti deɛ ayɛ ayɛ phone. Ɛnna yɛne no di nkitaho saa. Nti mmerɛ kakra ni na yɛnhu n'akyiri akwaa bio. Yɛfrɛ no a, tɔ da bi a na ɛkɔ na obi mmom afa. Mpakyɛw mehwɛ me nua Kwabena. Ɔse Kwabena ɔnni hɔ. Ɔnni hɔ no, ɔkatew a ɛno ara no no. Ɛwɔ mu ara bɛrima. Ɛwɔ mu ara no wafa. Ɔfa nso a me papa me fada frɛɛ no. Ɔse wasan di sika no anaa? Sika bɛn? Ɛna papa se daabi sika bɛn, me deɛ me ba ɛna me hwehwɛ no na wakatew. A saa na ɔmo ne ɛde ɛkɔ. Nti ɛbaa saa no, na deɛ ayɛ ne sɛ wɔse yɛhwehwɛ baabi koro a ɔkɔyɛ adwuma no, sɛ yɛbɛhu baabi a ɔyɛ adwuma no ankasa a. Enti ɛhɔ na mefrɛfrɛ me nuanom nyinaa bɔɔ wɔn amanneɛ. Ɛna baako yɛɛ sɛ, okay, mmerɛ nnansa yi mu hɔ, yɛ kuromni baako frɛɛ no sɛ wakɔhyia me me nua no wɔ baabi, nti yɛmfrɛ no mmisa no. Ɛna meyɛɛ sɛ nea ɔmfrɛ no ma me. Nti wɔfrɛɛ David no maa me, na yɛfrɛ no David. Ɛna David sɛ ɛyɛ nokorɛ, me a mekɔtoo no ɔkye bayerɛ koraa wɔ store no anim hɔ. Ɛna mese okay, ɛna mesrɛ no ɔnkɔ na ɔnsan mfa n'ani nkɔhwɛ. Wo nua bɛrima no a ɔtwa nsu no, afei ɔkye Ɔtwa bayerɛ. nsu no, sɛ wadi kan abɔ amanneɛ sɛ maame si ɔde ne store yɛ dɛn ɛrema no. Nti store no anim, adwuma a wɔyɛ ka store no ho no no. Ɛyɛ bayekye. Ɛyɛ bayerɛ. Ɛna Kwabena Nyame gyina bayerɛ no ho kye. Ahaa, ae, deɛ ɔkaeɛ no sɛ wɔkɔtoo no na ɔrenu bayerɛ mu koraa a, yɛrekyeɛ. Mepakyɛ o, ma me mmisa, wo deɛ toa nkɔmmɔ no so, na mewɔ asɛm bi a mɛbisa wɔ, yɛnkɔ yɛn anim. Enti ɛbaa saa na meyɛɛ sɛ ɔnsan nkɔ check no ma menhwɛ. Ɛna ɔse okay wate. Nti ɛkyɛ adeɛ kye korɔ ɔbɛkɔ magazine, ɔduru hɔ ɔbɛsi na wahwɛ. Nti ɔse ɔsi junction hɔ ara na ɔsan ne no hyiaeɛ. A asɛm a meka yi yɛ bɛyɛ bosome ne naawɔtwe mu ni. Okay, ɛna ɛnkyɛe. Ahaa, ɛna me meyɛɛ sɛ okay wahu no a ma ɔne no nkasa, mepɛ sɛ me ara me ne no kɔ ɛkɔ meet no. Cause ebia mennim deɛ nti a yɛfrɛ a yɛnnya ɔno. Enti saa berɛ no ɔpanyin no bɔɔ amaneɛ sɛ wahu no no nyinaa na mo mofrɛ no a monnya no. Yɛnya no. But ɔnnu bayerɛ mu wɔ Mɛdoma. Ah, deɛ ɔpanyin no ka kyerɛ wo na meka yi. Ae, ɔno deɛ ɔkaeɛ no no. Nti mo mafrɛ no, mofrɛ no a na obi afa, ɔnni hɔ. Ɔfa nso a, ebi wɔ hɔ sɛ ɛɛ si mo asɛnde sika no anaa. But obi nso rebɔ me amaneɛ sɛ da biara mehu no, mahu no wɔ beaeɛ sei a wɔnu bayerɛ mu. Ɛna ɔka kyerɛ no sɛ ɔnsan nkɔhwɛ no biom na ɔse wahu no biom. Yɛnhu no no, ɛna boy no maa asutire sɛ ɔno deɛ wakɔhyia no bɛyɛ bosome ni. Okay. Enti saa bosome no mu no na me nso meka kyerɛɛ no sɛ mesrɛ no ɔnsan nkɔhwɛ ma menhwɛ sɛ ɔda so wɔ hɔ a, na yɛfrɛ no a yɛnya no. Enti ɔkɔɔ hɔ no, ɛbaeɛ na ɔrefrɛ me sɛ ɔduru hɔ na ɔne no ahyia Abas Junction hɔ ara. Mmɛdoma asɛm na Mmɛdoma yɛka yi. asɛm na me ne wo ka yi mpakyɛw. Yo. Enti. Ɔne no hyiae a ɔkaa deɛn na ɛkyerɛɛ no? Ɔne no dii nkɔ fie nkɔmmɔ maa me papa baako koraa a wafiri mu nyinaa ɔde saa amanneɛ no bɔɔ no. Enti ɔse ɔne no didii saa nkɔmmɔ no na asɛm a ɔkae ne sɛ, Ei me koraa menkura fon, me fon nso nkura me o. Menni fon, ɔse menni fon. Enti kɔbaa saa no, ɛna meyɛɛ sɛ adeɛ kye a ɔntwɛn me, me ara me ne no bɛkɔ hɔ. Enti me ne no kɔɔeɛ na ɔkɔkyerɛɛ me store no. Ampa, yɛkɔɔeɛ, store no wɔ hɔ, yɛakloosu. Ɛna store no nso, efie no, store a ɛwɔ anim yɛ bɛyɛ nan o sɛ num. Nti baako deɛ na nnipa wɔ mu. Ɛna mekɔɔ hɔ sɛ, mebisaa no sɛ, me nua bi yɛ adwuma bi wɔ ha, yɛfrɛ no Kwabena. Na yɛse store wei mu na ɔyɛ adwuma. Na young girl bi na mekɔtoo no. Ɛna ɔse, wɔgyina hɔ dinn na asɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛka mu ayi biara. Ɛna mese, oh, ɛyɛ me nua. Nti nokorɛ wɔ hɔ biara ɔnka mfa nkyerɛ me. Ɛna meyii me ne pictures de kyerɛɛ no. Nti mede picture no kyerɛɛ no ɔse ampa na ɔyɛ ɔyɛ adwuma wɔ ha na ɛbɛyɛ bosome ni. Picture a wɔreka ho asɛm yi, sɛ ebi wɔ hɔ a, mo deɛ mom yɛmfa bi nto so kakra na yɛredi nkɔmmɔ nyinaa na ɛda so. Abusua bra Facebook, Nhyira 104.5, YouTube no, fa wo TV to Adom TV na Kwabena Nyame abusuafoɔ yi hwehwɛ no yi. Bra bɛhwɛ no bi. Ebi koraa na wo no Erm Abas junction asɛm a yɛka Abas junction yɛ Medoma enti ebi koraa na w'ani atwa ne so anaa wo nso koraa wonim ne ho asɛm bi na ɛberɛ bɛm na mebia ahoma no ato mu a wo nso woatumi ahwɛ sɛ wokae no a nti bra na bɛhwɛ no bi wɔne yɛde no ato soɔ yi wo nua no wɔni mama me nsu nsu ansa na yɛnya nhu deɛ asie nti tobo na bra na bɛhwɛ no bi na yɛnhwɛ. Erm enti picture wei wotwaa no berɛ bɛn? Mprempren picture anaa ɛyɛ ne mmerante berɛ mu? Mpakyɛw adwuma a na ɔwɔ mu baako ayi na ɛhyɛ no no, nsu no a na ɔtwa no. Nti bɛyɛ how many years ni? Memfa no sɛ roughly bɛyɛ one and a half Mmerewafoɔ year. su deɛ mempɛ o mama mensu why eh? Ne ho woso a woso woso. Ɛsen asɛm a nnipa ahunu wɔ kurom wei mu. Ɛsɛ Ghana deɛ Ghana ha yɛ hu o. Aha yɛ hu paa o. Toa nkɔmmɔ no so na mehwɛ baabi ɛkorɔ. Enti me me ne David ne kɔe. Ɛna mekɔ kɔtoo young girl bi wɔ store baako bi mu a ɛwɔ hɔ. Ɛna mebisaa no sɛ me nua bi ɛyɛ ɛyɛ adwuma wɔ store wɔ anim, yɛfrɛ no Kwabena, Kwabena Nyame. Nti hɔ no na ɔmpɛ sɛ ɔbɛyi ma no. Nipa korɔ no? Ae, girl no. Ɛna me sɛ o, ɛnyɛ bɔne so, ɛyɛ me nua na yɛnnim baabi korɔ ɔte, ɛna yɛsɛ yɛba abɛhwehwɛ no. Ɔgyina hɔ ara na me sɛ yii ne picture no de kyerɛ no, picture wei ɛɛ. Ɛna ɔsɛ ampa. Na bɛyɛ bosome ni, wafiri ha. Ɛna me sɛ ah, okay, na mpatam ɔbaa ha no, wohwɛ a ne yɔnko paa ne hwan? Ɛna ɔse o, security bi wɔ ɛyi ɛɛ wɔn fie no so ɛyɛ aborosan bank ɛwɔ top. Mm-hmm. Wɔn paa na ɛyɛ n'adamfo. Na mmom ɔbɛba nso a ɔbɛba nwummerɛ bɛyɛ seven. Security korɔ no. Aha. Okay. Ɛna m sɛ ah okay seven deɛ nti ɔka bɛyɛ bosome ni no ɛna boy no a me ne ne kɔɔyɛ no sɛ ah ɛbɛyɛ bosome ni deɛ sister. Me koraa me baa ha, me bɛ hyiaa no junction ha bɛyɛ naawɔtwe mienu. Wo ka bosome, me nso me bɛ huu no bɛyɛ naawɔtwe mienu ni. Ɛna me sɛ okay, ɛneɛ saa na ayɛ deɛ a, yɛbɛkɔ na yaba yɛapɛ security no mhm. na yɛbusa no. Saa berɛ no a wokɔ hɔ na abɔ bɛyɛ sɛn? Roughly na yɛ bɛyɛ 12 Awia. Ah, awia. Okay, toa so ɛ. Mepɛ sɛ woba w'anim ntɛntɛntɛm na nkɔmmɔ no nsisi so ma me. Enti ɔkaa saa no na me ne boy no yɛtu tene sɛ yɛrekɔ. Nti yɛkɔ a na mese daabi, yɛmpɛ nipa foforɔ bi nsan mmusa no around ha na yɛnhwɛ adeɛ. Nti yɛkɔɛ na eh, woman bi te efie bi wɔ hɔ, wofiri hɔ a na wokɔ deɛ store no a ɔyɛ mu adwuma no. Ɛna mebisaa maame no sɛ, Nadaworoma, me nua bi ɛso ɔyɛ adwuma wɔ ha, na me mmom mennim baabi a ɔte. Na mepɛ sɛ mebisa no sɛ wate ne ho mpopoeɛ bi wɔ around ha a. Nti ɔno koraa putuu me question sɛ, na wo a wode wo nua wonnim baabi a ɔteɛ? Na me me deɛ mekɔ a na maba, mekɔ a na maba, na abarimaa a woka n'asɛm ɛyɛ nokorɛ, me ba biara mebɛto no, ɔne me mma no di agorɔ paa. Na ɔno koraa deɛ, edin a wɔde frɛ no sɛ Onyame Kwabena. Wɔfrɛ no sɛn? Onyame Kwabena. Saa na ɔyɛ a wɔde wɔde sa ne ho mmarane. Mm. Ɛna mo sɛ ayɛ nokorɛ ne din paa yɛ Kwabena Nyame. Okay. Nti yɛ ano wɔtɛn ne no. Okay. Ɛna maame no sɛ ah adɛn na monkɔ fie wura no hɔ. Wɔn na store no yɛ ne deɛ nti ɛwɔ sɛ ɔno na ehunu baabi a me nua no ɛwɔ. Mm -hmm. Nti ɔkaa saa na me ne ne me sɛ ɛyɛ nokorɛ ɛna me kɔɔ fie hɔ. Nti me kɔɔ fie hɔ no saa gate na menim sɛ ɛyɛ saplit koraa fie no yɛ saplit. Me wuraa hɔ na mekɔ huu sɛ saa store korɔ no ara me kɔɔ mu no ɛno ne saa efie no. Saa. Nti me kɔɔ na kyerɛ sɛ obiara ni hɔ ɛna me bɔ wura store hɔ. Nti girl no sɛ hu me no ɔsɛ ei mo asa aba na me se aane na mehwehwɛ fie wura. Na ɔsɛ ɛyɛ me maame na ɔni hɔ. Ɛna mese mesrɛ no a ɛne ɔmfa ɔmaame no namba ma me. Ɛna ɔde maa me. Nti me ba bɛduru fie no, ɛna mefrɛ no anwummerɛ. Nti mefrɛ no na mese mepa no kyɛw. Ɛɛ, me nua bi bɛyɛ adwuma bi wɔ ne store no anim hɔ na nansa yi yɛnya yɛnhu n'akyira kwae. Ɛna mebaa hɔ na mebaeɛ maa mɛto no. Ɛna mese mefrɛ no abisa no sɛdeɛ ɛsi te. Nti ɛhɔ no na ɔse, ae me deɛ memfaa store maa obiara. Wo nua ayi, nipa no a woka n'asɛm no deɛ, ɛnneɛ mahu sɛ ampa ɔyɛ adwuma wɔ hɔ na ɛnyɛ me na mede store no maa no. Efiewura korɔ na ɛka saa asɛm no kyerɛ wo. Na me deɛ obi retɔ adeɛ, mepɛ no ntɛm, mepɛ ntɛm. Ah! Ɛna mese o mesrɛ wo, na mɛhunu deɛ ɔde store no, wode store no maa no no. Deɛ wode store no maa no no, mɛhu no. Wɔse ah menni no, menni no. Ɔyɛ ɔbaa anaa bɛrima? Mepa kyɛw ɔbaa. Wanyini kakra? N'ani af, m'ani nhuu no. Aunty ɛɛ phone so na ne ne rekasa yi? Phone so ankɔbɔ ɛna me ne no reka yi. Obi retɔ adeɛ wɔ hefa biem? Ɔno aba store hɔ, obi retɔ adeɛ nti ɔnni time. Ɛna mese mesrɛ no na ayi store wura no deɛ ɔde ne ma deɛ ɛɛ deɛ ɔde ɔde store ne maa no no mhm. yɛbɛyɛ dɛ ahu no mhm. na ɔse menni no menni no. Ɔno a ɔno de ne fie de store ma han. Sɛ wosi wo nua no no deɛ a sɛ wosi wo nua no no deɛ a. Sister no se wadi ne sika, ne store mu sika, wadi sika 400 million. Ɛna bank foɔ no koraa nso hwehwɛ no. Ah! Nti sɛ ɔsi wo nua no no deɛ a, ɛhɔ naa ne nkɔmmɔ no, ɔ ɛnde no ɔkatee phone no. Ɛna mefrɛ me maame de too n'anim sɛ, mekɔɔyɛ no, Sei na akosie. Enti ɔbaa deɛ, ɔno deɛ ɔmfrɛ maame no na ɔne no nkasa abotirem. Na mehwɛ ebia me meyɛ barima no ti na ɔkɔɔ no saa adeɛ a. Ɛna maame nso frɛ no. Ɔse ɔfrɛ no a, deɛ ɔka ara ne sɛ, ɛɛ me nua no adi maame no sika ma maame no koraa repɛ no akye no. Ɛna me sista baako nso frɛ no. Me sista no frɛ no a, ɔse ae, ɛɛ ɛnyɛ wɔn na ɛde no baa hɔ na Kwabena no wadi store no sika ɛna wɔtetɛtetɛ nti ne nneɛma bɔne a ɔyɛeɛ wɔnyerae. Nansa yi koraa ɔbaa security no hɔ ne no redi nkɔmmɔ ɛma me kɔtoo no. Mebisaa no sɛ na seesei adeɛ he na ɔwɔ a ɔse wɔwɔ ɔbo ase. Hwan na ɛde saa nkɔmmɔ wei bɔ wo? Ɛyɛ me sister no nso frɛɛ no no. Wasan aka asɛm foforɔ? Ahaa, asɛm a ɔkaeɛ ɛno no. Enti n'asɛm no, mo adaworoma, deɛ ɛteɛ no no. Enti ne korakora ne sɛn, ɔhene? Ne korakora ne sɛ, saa maame, ɛɛ, maame no ma yɛnhu store wura no. Enti bɛsi nnɛ yi, monya hu store wura no? Yɛnhu store wura no. Efie wura korɔ no ara na mo ne no rekasa? Ɛna me nua no nso a bɛsi nnɛ, yɛnhu n'akyiri akwae. Oh, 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 oh. Na na nipa bi tumi yɛ nipa bɔnesɛm saa. Wo a wo te sɛ yɛn me maame fie wɔ store wɔ hɔ yi a obi abɛgye wonim nipa no a wode store no maa no han. Na mmom wonim nipa no but nipa no ɔno bɛyɛ adwuma kaa deɛ wode store no ama no han no deɛ wonim no. Kay, hwehwɛ no ma me. Hwehwɛ no ma me na ɛnɛ nipa bɔne adɔɔso dodo. Asɛm wei na me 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 wo nua no ɔwɔ adwene mu haw bi anaa? Mpakyɛw me nua no wɔnyɛ nipa ɔyɛ bɔ ɔyɛ nipa a meka sɛ ɔdwo paa. Me ba madam Maggie hwɛ wo de ato so mesrɛ fa no hwehwɛ no hwehwɛ no na fa no brɛ me ɛbɛdoma ha yi ara na woteɛ na asɛm no ba ɛmo aba apolisifoɔ amaneɛ. Mpakyɛw Yɛmmɔɔ polisifo amanneɛ. Adɛn ntia? Deɛ yɛkɔeɛ no a, me sista no frɛɛ no a, ɔyɛɛ sɛ, Wo nua no, ɔnyeraeɛ. Papa gyɛgyɛgyɛgyɛgyɛ. Wɔwɔ ha yi ara, na nnda sei koraa ɔbaa ha. Dabi. Nti na yɛn adwene nyinaa ne sɛ, ɛnneɛ yɛnhwɛ kakra. Hello? Ɔsan de nkura na ato na ɛyi ne so. Bie tu mu ntie no. Sorry, the person you called cannot answer at the moment. Please try again later. Papa, Sorry, wokɔɔ the Mɛdoma person hɔ you no, called na ɛsɛ cannot sɛ wɔma answer at the. aposifoɔ kɔkye maame no, Madam Maggie korɔ no. So far as sɛ wɔakɔnfɛme sɛ wahunu mo nua no wɔ sotɔɔ hɔ no deɛ, one, ɛsɛ sɛ ɔprovide deɛ ɔde store no maa no hann no, two, wo nua no ɛsɛ sɛ ɔprovide no. Ɛdɛn na ɔtumi ka story sɛ wadi store wura ne sika. Nanso store wura no deɛ wontumi. Ɛdeɛ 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 nya abakoma asɛm no no. Ɛdeɛ asɛm no no. Hwehwɛ no hwehwɛ ɛmɛdoma fa yɛn na mehwɛ sɛ ebenya polisifoɔ ama kɔ osisi a. Efie wura n'ankasa no ɔno ne ne Georgina no. Magye no yɛ hwan? Magye no ɛna afei na ne din abɛpiem sɛ store wura no na ɛde saa o. Ah. Ɔno ne Georgina. Sɛ sɛ ke Georgina yɛ hwan? Maggie yɛ hwan? Ti yi producer frɛ no na ɛm sɛ ɔde saa nipa no din ama no. Me me yɛ deɛ bɔɔ no bɔɔ no bɔɔ no wɔso onim. Store okay enti Maggie no ɛne store wura Georgina ɛna ɔno no yɛ fie wura anaa nyɛ saa? Saa na asɛm no yɛ. Hmm. Enti Efiewura Mage, Efiewura Mage ne Georgina yɛ a wakwan sotɔɔ wɔ Mɛdoma fa he? Woka Bus Junction a, woka wee? Pacho Mɛdoma Bus Junction ne signboard no hɔ naa. Ɛhɔ naa, baabi a taxis no loadi kɔ boɔ ho no. Wofiri hɔ ɛno ara sɔ one saa fie no ne ne next. Maame sɛ waa monte mfa kwan no ho na monkɔhwɛ sotɔɔ no mu ma menhwɛ. Sɛ maame Maggie o sɛ wahu ɛneɛ store no gye sɛ wotum. Ɛno deɛ yɛ a yɛne madam Maggie a store yi yɛ de dea no ɛtwetwe nkɔmmɔ. Yɛntie n'ano asɛm a ɔkaeɛ. Na sɛ kuro wei yɛbɛtena mu Hallo. adi nsɛhunu sɛ yɛ a. Hallo. Fa a ɛhɔ de asɛm bɛto yɛn anim, na sɛdeɛ dwumadie teɛ no, obi de asɛm ba a, ɛsɛ sɛ yɛfrɛ nipa no a wɔabɔ no kwaadu no. ansa na yɛwie nyinaa ahyia na yɛde wiase yi. Ne nyinaa ne sɛ. Hello. Hello. Yes. Maame mpakyɛ maadwo ɛ. Ɛni o papa. Mpakyɛ na ho yɛ deɛ. Yes papa me ho yɛ o mpakyɛ so ɛ. Bɔkɔɔ. Mebakyɛ yɛfrɛ me Nana Asare. Mekasa firi Nhyira FM. Mpakyɛ yo. Wei deɛ ɛnyɛ bɔne. Ɛnɛ yɛwɔ hɔ na abusuafoɔ bi ba yɛ hɔ de asɛm bɛto yɛn anim na sɛdeɛ dwumadie teɛ no obi de asɛm ba a sɛ sɛ yɛfrɛ nipa no a wɔbɔ no kwaadu no ansa na yɛwie nyinaa ahyia na yɛde bi ato yie. Ne nyinaa ne sɛ wɔn abusuafoɔ nso wɔfiri Kontena ase Adwene ase. Panin a ɔdi wɔn anim de Kwadwo Aboagye. Na wɔn se wɔn de hyeɛ bi yɛfrɛ no Kwabena Nyame ɔwɔ 42 years. Ɔba bɛyɛɛ nteɛ mu nyaa sɛ ɔba bɛyɛɛ wosɔ mu adwuma wɔ Mɛdoma Abaa Junction. Krakye no firi fie ahyɛ wɔn nhu no. Wɔn baa ofie bɛhwehwɛ no a, wɔnnya asɛm papa bi anka. Deɛ wɔbɛka, deɛ obi reka sɛ krakye no bɛtɔn nneɛma no, ɛbɛtɔn store no mu nneɛma no, wabɔ korɔ no wɔ mu. Ɛno nti, monhwehwɛ no, krakye no afa ha, afa ha. Wɔn nso nte aseɛ, ɛna wɔde bɛdaeɛ. Enti, na sɛ mefrɛ wo na mebɔ wo amanneɛ ansa. Na Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena yɛahyia. Enti na deɛ ɛwɔ hɔ no mepaakyɛw. Medaase. Na mepaakyɛw wɔn se me na mema krakye no store anaa? Deɛ deɛ wɔn kyerɛ ne sɛ wɔn baayɛ wɔn bɛsi wɔn baayɛ wɔn bɛsi wo so no ɛna obi mo maka akyerɛ wɔn sɛ mo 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 store mu ɛna na krakye no teɛ ɛna mpanin sɛ sɛ aboa bi wutɔ ɛɛ ofikyire a sɛbi yɛ pae a odi nso mpa mu da. Wɔn sɛ abusuafo ntɛ sɛ wɔn ba a, sɛbi monnya asɛm papa biara nka nkyerɛ wɔn nso so ɛnɛ wiase ayɛ hu, ɛno nti na wɔde bɛdan yɛ no. Meda ase. Meda ase paa. Me ara me ho mfa me. Mhm. Me ara me ho mfa me a mede te hɔ. Okay. Fie koraa na ɔne me kasa yi. Okay. Aberanteɛ no, me ne namba koraa menim o. Okay. Ebi nkae. Me mehui ara ne sɛ wɔte store hɔ nom wɔyɛ adwuma. Nti me me menim ne ho hwee. Na ɛyɛ me ya. Bisa nipa korɔ no sɛ ɔbɛgyee namba no firi me hɔ anaa. Ɔbaa me baa baa yɛ ahɔ na ɔbɛgyeeɛ. Ɛna aberanteɛ no nso ne nua no a na wɔne no te no wɔne no te store no mu no. Sɛ ɔbaeɛ, ɔhuu sɛ me koraa no, sɛbi o, megyina store no mu koraa simma koraa redi nkɔmmɔ da. Mɛgyina hɔ a, ɔtɔn adeɛ nti na makɔtɔ adeɛ. Sɛ nyɛ sɛ merekɔtɔ adeɛ wɔ no store hɔ a, ɔhene, mennim ne ho hwee. Me, mepaakyɛw o, store no hwan dea? Store no, me deɛ, me, mede ahan wɔ bi o. Wo de, deɛ wode han no no, ne number wɔ yi? Mepaakyɛw o. Mpakyɛw sɛ wɔnka sɛ memfa ne number mma wo de a, mentumi mfa ne number mma wo na mmom mɛtumi akyerɛ wo baabi a wɔteɛ. Ɛnneɛ maame ɔn sɛ abusuafoɔ no baeɛ no sɛbi deɛ store wura no ɛwɔ hɔ but wo mmom ɛna wɔn bɛbɔ wo kwan adu nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nka ɛɛ biribiara bɛyɛ fan no nka me deɛ mede nkra yi ma wo kɔma deɛ ɔde store wura no ma sɛ sɛ deɛ asie ni Na yɛ request for wo number ɛna aka sɛ o ɛna aka sɛ wontumi nfa number ɛma yɛ until further notice ɛno nti na me nso mema wo saa no yɛwɔ akonya saa wɔ ɛwɔ yɛwɔ akonya wɔ saa mmere yi akɔpem sɛ nyame boa ɛkyena adeɛ bɛkye ɛkyena akora no nana dabusua panyin ɛna ne wɔfanom mobɛba hanom nti yɛn nso so wo a yɛabɔ odin wɔ asɛm mu biara no nyame yɛ adom ɛkyena ɛde firi nondu kɔ biara no Yɛbɛhia mo Nhyira FM ha na kakra a ɛwɔ hɔ no no maame. Meda ase. Na mmom me deɛ me ho mfa me nti nyɛ adeɛ a mɛtumi aba hɔ. Mepakyɛw mate. Ɛɛ me mepakyɛw mate. Aha yɛnhyɛ nipa so. Na mmom deɛ ɛwɔ mu ne sɛ asɛm ɛba sei ne yɛka no sei ara a, ebia ɛbɛkɔ wiaseɛ no na. Ao, na Kay san frɛɛ nipa korɔ no. Nkɔmmɔ bi wɔ akyire a mempɛ sɛ mɛbɔ. Backdoor nkɔmmɔ bi a nipa no confidee in someone a wadi a akɔyɛ te sɛ ɛno yɛ baanu nkɔmmɔ bi na mempɛ sɛ mɛbɔ nti Maame Georgina wo store wɔ Abbas Junction ɛne Maame Magia sɛ wo na woyɛ fiewura o sɛ whoever is the fiewura whoever is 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 the tenant no I don't really mind mo mmienu nyinaa no moyɛ culprit in this situation mo nsa wɔ mu bi. Enti baabi a Kwabena Nyame wɔ no, ɛsɛ sɛ mokyerɛ. Na mo ara nso moayɛ loose pɛ kyerɛ sɛ, ɛda no a mokɔ hɔ no, na ɛsɛ sɛ mode apolisifoɔ kɔ. Ɛyɛ nnipa na ayera, nyɛ akokɔ. Ɛyɛ nnipa na ayera no. Obiara ne sɛ mote nisuo yi. Moment a maame no tumi ka kyerɛ wo sɛ wadi store wura no mu sika ma wɔrepɛ no no, ɛhɔ koraa na anka ɔsɛ moma polisi no. Ɛyɛ nipa na ayera evangelist me nim me nim where you are coming from yeah. but me bɛ bia tuma kɔ mɛdoma wo a mo wɔ mɛdoma obi a wɔ mɛdoma a wo deɛ ɔne maame ma gye no sotɔ a yɛ ɔmo tɔn dɛn. Oyɛ provisions. Provisions na dɛn. Ɛno na ɔtontɔn ne hɔ. Maame nkɔ maame nkɔ store wura ne hɔ maame Georgina. Ɛbɛkyɛ o. Owó te sɛn. Nyame adom o. Kwabena nyame wɛn. Mepakyɛ o. Mepakyɛ mi hu no daase brɛ. Maame, me se Kwabena Nyame wɔ wɛn? Mepakyɛ o, na wɔyɛ me store. Store no a na wɔyɛ no na me metɔn nneɛma wɔ dwom. Nti na me nkɔ. Mepakyɛw minhuu no o. Ma ma TV no nkɔ fam ma me na me ne wo nkasa, efisɛ deɛ edi kan, yɛse wo sotɔɔ no mu na wɔwɔ. Deɛ ɛtɔ so mmienu, information a ɛba ne sɛ wose Kwabena Nyame adi wo sika, ne phone sese yɛ yɛfrɛ phone no a nkurɔfoɔ bi na ɛfa. Ɛdeɛn na asi? Ɛyɛ dɛn na ɔbaa wo sotɔɔ mu? Ɔkyerɛ me mu. Mepakyɛw, na Ɔyɛɛ adwuma wɔ cement tap nti na wɔbɛtenatena yɛn store hɔ. Nti ɔgyaa adwuma no ɛna ɔba ɔyɛɛ sɛ ɔbaa ne me abɛyɛ adwuma mi wɔ ne store no mu. Nti na me mu obi na na ɛkyɛ bayɛ no ɔne ɔne no wɔ hɔ. Ɛna ɔma onipa korɔ no nya akasakasa sɛ Ɔmo ko ntɔkwa. Nam saa na ɛteɛ deɛ a. Meba o maame e, obi abɛɛma animuonyamfoɔ yi a yɛde no too TV so 45 years wanyɛ adwuma bi amfa ma amfa amma no anyɛ, wɔkye ba yerɛ. Ah maame, adwuma sɔɔ no a na ɔte, sɛ wote aseɛ, ɛna sista no gyaa bayerɛ kye no, ɛna ɔso ɔbɛkye bayerɛ no, nti animuonyamfoɔ deɛ sɛ wo a papa maame, ɔyɛ animuonyamfoɔ nti adwuma deɛ sɛ woyɛ adwuma na anya Wo kakra pɛ aduane di a, adwuma fo biara nni baabiara. Sɛ me de, menkaa adwuma fo o, mekyerɛ sɛ, bayekyeɛ yɛ mmaa adwuma. Barima a wɔtwa nsuo, si dɛn na ɔbaa wo nsam bɛkyee bayerɛ? Ɛho na merebisa. Mepakyɛw, na ɔte store no ano. Nti, na ɔte store no ano, ɛnyɛ to take away bowl. Na ɔte store no ano. Nti, sista no ɔkye bayerɛ, ɔno ne mmienu nyaa akasakasa. Ɛna ɔkɔɔeɛ. Ɛna me saa na ɛteɛ deɛ bayerɛ no bɛgya akye. Ɛna ɔso ɔno ara fie nipa mu sɛ ɔno ara bɛkye bayerɛ no. Ɛna me so okay ɔbɛkye bayerɛ no deɛ a ɛkwan da hɔ. Na me mmom deɛ me ma ha because ɔbɛkye bayerɛ no deɛ ɛna ɛda bia ɔntwa susu 56 mfasoɔ bɛbɛ akyire bia deɛ aka bia yɛ dɛn ɛyɛ ne dea. Ɛna ɔso yɛ osisa mate waka deɛ a mate nti. Me mma soo mu hɔ. Nti da bi wɔ saa na mbaa nkogya no sɛ obi abɛtɔ bɛblo wɔ sɛ ɔde sika no abɛgya no ɔso ɔsisa me phone ayera nti sɛ nyame yɛ m'adom a mekɔtwa me trip no sika no wɔ phone no so mɛyi de abrɛ wo ɛna mese yoo mate. Mpakyɛw na ɛyɛ sika bɛyɛ sɛn? Mepakyɛw sika ne nneɛma a nipa korɔ no bɛtɔɔyɛ no ɛblo sika no na mennim ano. Na sika no, nyɛ me na etwaa nneɛma no maa sista no. Enti ɔyɛɛ sɛ sika no, aburow ne sika no a wɔtɔn wɔ hɔ. Nti wɔde sika no bɛba na mesu yo. Nti na obi repɛ nneɛma tɔ bɛyɛ 2 months, bɛyɛ 1 month sɛ 3 so na ɔbɛbie. Nti na ɔkyɛmaa bi wɔ hɔ, bank ɛyi, ɛyifoɔ bank bi wɔ hɔ na meka kyerɛ papa no sɛ mesɛ ohu sɛ blɛ nya metwa mu a, ɔnka nkyɛn sɛ obi repɛ adeɛ atɔ nti safoa no sɛ ɔmfa bɛdware na memfa nneɛma no ma nipa korɔ. Nnansa yi mehu no. Mefrɛ no Maame nso Georgina mprɛnsa meba o, mɛmo mepakyɛw. atoa so. Ɛɛ berɛ a Nyame a woka n'asɛm yi, ɔbaa Mmɛdoma no, fie bɛn mu na na ɔteɛ? Mepakyɛw, ɛno deɛ na ɔhan dan wɔ mefa no sɛ Taabuo mu side hɔ. Taabuo mu side fa he, Wadaroma? Mepakyɛw, me a me ne no te hɔ koraa no, meka sɛ papa me, me, na menim baabi a Bla no koraa han dan a na meboa no, na n'adamfo bi, yɛfrɛ no Bla Same. na na yɛnnim no, ɛnam no so na ma yɛhuu berɛ a Nyame. Nti Ɔfiri ɔde Nyame no. Taabuo mu na ɛbaa adwuma wɔ Abbas Junction. Mepaakyɛw ae. Ah. But Ae. kakra a menim ne sɛ nnɛ yi obi yɛ provision store koraa na ɔfa akɔdaa a, wɔdi n'akyi sikadeɛ nti ɛkɔhwɛ baabi a woteɛ. Yɛne wo yɛ nhyehyɛɛ. Ɛkɔhunu wo busuani sɛ bɛyɛ kyena bi asɛm ba a, nti wogyee nipa no sɛ wɔnyɛ anwa ho adwuma a wo se ɔno a ne firi me pɛm sɛ ɔbɛyɛ no, woanhunu baabi a ɔteɛ da? Oh, baabi a na ɔteɛ no mu a mekɔɔ hɔ no, yɛsi wɔ sɛ atu hɔ. Sɛ wote ase nti baabi a ɔtuu yɛ ɔkɔɔyɛ no deɛ. Baabi a aka ne na ɔteɛ no yɛ he? Baabi a na wokɔ hɔ no, ɛhɔ yɛ he? Ɛhɔ yɛ taabuo mu aseɛ hɔ, ɛna ɔsan tu kɔɔ baabi foforɔ. Taabuo mu aseɛ fa he? Mebakyɛ wɔn koraa no wɔtwa nsuo wɔ kuufoɔ no side hɔ nti hɔ na na wɔteɛ ɛwɔ Lewin mo side hɔ. Toa so ɛ metie o. Nti ɛbaa sɛ ɔto a ɔyɛɛ nneɛma no wieɛ na na mekaa sɛ ɔde safoa no kɔgyaeɛ a mekaa sɛ mepɛ a mede bla no yɛɛ sɛ wɔde safoa no abaa me na mese abla me koraa mepɛ no na wagya wɔ obi adwuma koraa no a na wokɔ a ɛyɛ sɛ wobɛ sisa ebi adwuma no koraa ɛka aba nti bi a yɛsɛ nti bi a mekɔ ha nti bi a safoa no yɛ dɛn ɛni me koraa bɛpem sɛ na Me madam, baabi a ɔde safoa no kɔ kɔgyaeɛ no, adanseɛ nti no, menwura store no, menkɔɔ safoa no ho. Nti meyɛɛ na mebisaa wɔ papa na ɔde safoa gya sɛ, da, mepa akyɛw na wohu bla nya no a, wɔse anaa no koraa waba ha o. Ama maka akyerɛ no sɛ wohwehwɛ no. Ɔde me ne mayi ato busy, mefrɛ no a menya no, mefrɛ a menya no, na me ah, ebi na bla nya no koraa wɔyɛ, sɛ sɛ mesi gye wo di yɛ a, me ne wo tua no, biribi koraa ba a. Anka ma minhu, na wofiti a wokɔ a ɛsɛ sɛ mihu baabi a wɔakyiri kwan yi, sɛ mɛyɛ no dɛn? Nti agya menim sɛ nnipa deɛ wɔde ka ato me so nti me deɛ nti meyɛyɛ na mefrɛ efie wura frɛ me na sɛ ɛɛ nnipa asom asi sɛ bi sɛ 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 me so ɔma a mesrɛ wo sɛ wonya wɔn nɔmba no a mesrɛ wo adaworoma fa ma me nti meɛ no anwummerɛ megye mo nɔmba no de frɛ manager no. So wahu? Egye mo nɔba de frɛ manager no sɛ mesrɛ no. Na me no. Me ba o, wo na, me ba, me ba, mpakyɛw ma me. Wo na wo ka kyerɛɛ eh, nipa no a ne ne kasae no sɛ, ansa na wobɛba ha no, wopɛ sɛ wohu no one on one, ɛyɛ wa? Me pakyɛw, ɛyɛ mea, because of Ti sɛ, mepɛ adɛn me nti nim. na asɛm aba badwasrada, ɛda dwam, yɛɛka. Wo se sɛ mɛhu a, gye sɛ mehu wo one on one ansa na maba. Oh, Maame, sɛ me adeɛ no a wɔde baeɛ no ho, me nyɛ me no, deɛ nipa korɔ no ɔbɛ. Nipa korɔ no ɔde nɔmba no maa ɛde ɛbɛgyeɛ no, na yɛ sɛ nka bla na ɔso onim deɛ ɔde sɔɔ no maa ne deɛ na yɛ sɛ nka ohu no. Sɛm bisa no mendane no, deɛ waka yi nyinaa mate. Deɛ ɛdi kan, w'asɛm a woka yi nyinaa na memoa no ahyɛ wo nsam yi o, mebɔ no tɔfa ama wo ara woakura, na ɛhyehye wo a wobɛgyae mu ato hɔ. Wo se, one, na ɔne obi na ɛkyere bayerɛ na ɔne nipa no koeɛ ɛna ɔgyae bayekyeɛ no. Evangelist, w'aso wɔ ha? Paa, metie paa. Ɔne. Meba, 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 maame, meba, meba. Wo se ɔne obi na na ɛyɛ adwuma, ɛna ntɔkwa sii nipa no ntɛm, ɔne nipa no ntɛm, ɛna ɔno ara se, Ɔno ara bɛkye ba yɛn na so ɛne ɛkye na me koraa me ma hɔ na de bi atwa susu 50 cedis ɛfa ma me ɛna ɔyɛ adwuma no ɛna ɛwɔ mu a wo se wɔteta aboɔ mu aseɛ hɔ lewe mo side hɔ wɔtwa nsuo mpo na ɛno koraa wɔasɛ atu hɔ. Na kyerɛ sɛ adwuma no a wo ne no yɛ no wonnim ne maame wonnim ne papa wonnim baabi ɔteɛ biara. Okay ɛno mu ara na ase obi de aburo sika bi asɛnde o sika no yɛ sɛn wo se wonnim ano. Me pa kyɛw tie me ansa madam tie me. Aburo no yɛ na me ka kyerɛ me nka nkyerɛ me sɛ me ntie o deɛ ɔka yɛ na me ka kyerɛ wasa. Nneɛma no wɔ me store hɔ tie me. Nyɛ me na me store nneɛma no wɔ me store na sika de kɔ dii ne hɔ ɛna me bisa ne sɛ nipa no sɛ yɛ na wɔde abrɛ no. Saa wo sɛ sika sɛn na ɔde maa no no a nya me se ne phone ayera no wo se sika no wonim ano. Nti ɔkaa sɛ ne phone ayera no ɛna ɔsɛ ɔkɔtwa kyɛ. Nti ɔkɔtɔ sɛfo na sika no ɔba abɛyi na wɔde abrɛ no. Ɛfiri hɔ no na mahu dɛ biribi na ɔde safoa kɔgyaeɛ. Sika sɛn? Kwame no ara nso ka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ sika sɛn? Ne me no wanka nkyerɛ me sɛ sika no ɛyɛ taku anaasɛ sempuo. Ɔsɛ Maame ɔkɔyi wei ɛno woyɛ nso okay sɛ. deɛ asɛm bɛn na woka yi? Ah, madam asɛm bɛn na meka yi sɛ sɛ na ɔma menkasa. Wo kasa a woka yi ɛno ara na meka kyerɛ wo meka ho sɛ nyɛ ɛno a. Obi atɔn w'aburoo, watɔ w'aburoo, wɔde wo ka. Wɔde sika ɛsɛnde wo. Wamfa sika no ansi wo fon so. Deɛ edi kan, ɛdɛn na sika no kɔɔ Nyame hɔ? Tie me, tie me, tie me, bra, sista, me ba sɛ tie me. Aburo no na wɔ store, na wɔ store hɔ. Aburo no ɛyɛ Kwabena Nyame dea anaa ɛyɛ wo dea? Store no yɛ ne dea. Aburo no na wɔ store na Nyame no tɔn aburo no ma obi. Fine, enti aburo no yɛ wo dea anaa ɛyɛ Kwabena Nyame dea? Ɛyɛ me dea, na na aburo no wɔ store hɔ na Nyame no tɔn yɛ. Nti te sɛ me oh ma maame polisifoɔ bɛfa wo nnɛ wate. Ah, ɛsɛ nipa na ayera no ɛsɛ polisifoɔ fa wo nnɛ. Na yera yɛ o pɛsɛ mi ba to tie me bla no ɔsi yɛ mi nua no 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 ɛyɛ o yɛ mi nua no no me ba to me ba to gyina so me ba yɛlɔ. Hello. Ne aburofoɔ no akɔdi nkɔmmɔ ansa waba. Me ne aburofoɔ nkɔdi nkɔmmɔ ano yaba o. Yɛni nkɔmmɔ ma me hu sɛ radio ne TV so na woda yi. Wo nsɛm a woka no yɛwɔ tietie medɔ asɛm a woka no boaboa wo nsɛm ano ma no nsi so. Firi sɛ ɛba sɛ polisi ba mu a, obi biara nnya me kɔɔ ne nkyɛn biara, ɛsɛ sɛ polisifoɔ fa wo na woboa me yɛyɛ nhwehwɛmu. Saa na mmara no teɛ. Enti kyerɛkyerɛ wo nsɛm mu ma no nsisi so. Ebia ɛyɛ sei, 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 but deɛ woka no, woka a na ɛhwɛn asi boɔ so. Mepakyɛw tie me. Wo nso ma menkasa bi ɛ. Metie o. Mepakyɛw tie me. Tie me. Nyame ɛgyee store no a ɔtɔn nneɛma no. Sɛ wote aseɛ. Nneɛma no Nyame bɛfa store store nneɛma no nyinaa. Aburo wɔ mu, bayerɛ wɔ mu, bayerɛ a yɛate nso wɔ mu, ne nyinaa na ɔtɔn. Sɛ wote aseɛ o. Enti nneɛma no ɛyɛ yɛ nka kyerɛ ne sɛ ɔmmra no yɛntete nneɛma no a ɛfiri sukuu hɔ no ɛne wei na ɔsi yio. Enti ɛbɛyɛ sɛ nka mede no kɔkyɛke nneɛma no. Ɛna ɔde safoa kɔgyaeɛ a bla me sista manhu Nyame no bio bɛpem nnɛ a bɛyɛ tele months ni menhu Nyame no. Me Nyame ɔfiri m'adwuma mu bɛyɛ tele months ni. Maame Georgina, safoa no ɔde kɔgyaa hwan? Mepaatɔ ɔde kɔgyaa ɔte na ɛɛ bange no a wɔyɛ hɔ no baabi a ne yɛ store no wɔ no a bange no bɔ ho. Nti mepaakyɛw o, ɛberɛ a wohuu sɛ Nyame, deɛ ɛdi kan wɔde w'aburoo sika adwane, wɔde store safoa akɔgya, wohwɛɛ abusuafoɔ akyiri akwan, wobɔɔ polisifoɔ amaneɛ? Mepaakyɛw, mammɔ polisifoɔ amaneɛ Ntia? because nnipa no baa hɔ biom ma wɔn ka kyerɛɛ no sɛ ɔrekɔ asɛe aba, nti mefrɛɛ ne phone ɔde mato blacklist, nti na menim sɛ deɛ ɛteɛ biara no ɔnkɔɔ baabi a ɔbɛba. Mansusu sɛ nneɛma kɔ akɔwie sei. Sɛ wote aseɛ, menim sɛ sɛdeɛ ɛteɛ biara mereto me bo, na ebia baabi koraa na wɔkɔ a, ebia ɔbɛba ama yɛayɛ dɛn, ayɛ akonta. Ɛno nti na mamfa nkɔ police station anaasɛ mamfa nkɔ abusua. Menim abusuani bi, deɛ menim no yɛ Blasphemy, na Bamfo no a ɛnam no so yɛhuu Nyame no, ɔno nso ɔgalamsey, sɛ wofrɛ no a wonnya ne nɔmba. Maame Nti meka sɛ Georgina, menim wotie me? abusuani bi a na meboa. Wotie me? Because sɛ mene Nyame na na ɛteɛ. Sɛ wotie me? Mepakyɛw metie o. Ɔhu sɛ asɛm o, sɛ woyɛ w'adwene sɛ wode anoɔden nyɛ me ne Nana ɛteɛ, mennim baabi a ɔwɔ, wobɛda mu kwa. Bra fam, bra fam wate, na ɛyɛ nipa na ayera no. Enti deɛ ɛdi kan. Mepakyɛw no, mepakyɛw, wadaworo Tobo ma. tobo, wakasa me, wose mma wo nkasa, mama wakasa, tobo, tie me. Mepakyɛw metie o. Deɛ ɛdi kan, Nyame baa wo hɔ no a wɔne wo bɛyɛ adwuma no, wonnim Nyame busuani biara, sɛ ɔyɛ saman, sɛ ɔyɛ amrɔba, sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ, anyɛ w'asɛm. Woagyae wo store mua de ama no a wo nneɛma wom, anyɛ w'asɛm. Wɔde wo store safoa kɔgya adi w'aburoo sika, anyɛ w'asɛm. Sɛ sɛ yɛhwɛ Nyame, wɔ wɛn? Mepakyɛw o, seesei no mewɔ kwan so o, w'adaworoma. Nyame yɛ adom a, mɛba Monday. Anora me ne ma papa no kasae sɛ Nyame yɛ adom a mɛba Monday. Emi Na sɛ deɛ memmra nti a me. meka wei nyina, ebia na sɛdeɛ woreka yi, obi wɔ hɔ a ne yam yɛ, obi wɔ hɔ a na asɛm nhyɛ da nha no saa, ebia na ɛmfiri wo deɛ, nanso wo nso wobɛtumi aboa, sɛ ebia me koraa no a wɔdii me sika no, wadi me sika aduane nti me nso koraa no, mehwehwɛ no. Na wobɛboa me yɛahu. Ɔdɔ wei, ɔdɔ Roma, me mehwehwɛ Nyame dendenden o. Nti wo deɛ Dwoɔda wo ba Ɛma bra. sister bi a na ɔte, ɔne Nyame yɛ free. Ama me de nya me number koraa yɛ dɛ ɛmaa no sɛ mesrɛ no ɔmfrɛ no ebia na ɔfrɛ no a na bi ɔhunu sɛ ne number deɛ a ɔbɛfa me nso mehwehwɛ no dendenden ɛɛ maame na ba Maame ne nya Georgina no wo nti se no. nya me number no a yɛyɛ nim no ɛɛ woanya number foforɔ bi a obi na ɛde ama wo ɛwɛn fa sɛ sisi a ne. Mepa kyɛw tobo number nipa korɔ no nya nfa maa me nti mepa kyɛw Hwan hwan na ɛde tobo. number no ma fa ne number ma yɛ ne yɛn frɛ no. Mepa kyɛw tobo na me nfrɛ nipa korɔ na ɔnfa number no ma me wai wadaworo ma. Frɛ. Memfrɛ wo bɛyɛ 3 minutes, 5 minutes time. Mepakyɛ a, wode kyerɛ me, why? Ase. Ma menye w'adwenkyerɛ wɔ nkɔmmɔ wei ho. Mepɛ sɛ megye w'adwenkyerɛ as soon as possible because nneɛma a wɔka no nsisi so. Wopɛ gye whole store. Tie ne yie o. Sɛ ebia me na mente ase a, a whole store. Asɛ mayɛ hyper wɔ asɛm no ho koraa, me home te. Ɛnɛ Kumasi store hann, tie o. Nneɛma gum. Ɔpɛ gya de safoa hyɛ obi a wonnim baabi a ɔte. Yɛse yɛtu anwa, yɛtu mu, yɛtu biribiara o. Baabi a nipa no koraa te. Efi ɔte mu, ne da a ɔda mu, wonnim. Wonnim nipa korɔ n'abusuani biara. Wonnim ne maame ne ne papa nim ne Wapagya de ama no sɛ, Dabi, maame wei, dabi, ne nsɛm a ɔka no. Ma menye w'adwenkyerɛ sesei a, 03220835 818283. But me a na me blame mo abusuafoɔ no hwɛ, me wo ba ha heat no ebi bɛka wo maame. Nipa no a wayera no a wosu wɔn ho no, wɔnyɛ akokɔ, wɔyɛ dabodabo. Wode hyia yera da baako, da mmienu, ɛde sɛn? Mommɔ apolisifoɔ amaneɛ. Nti sɛ ɛyɛ kidnappers mpo ɛne akidnapo no, anaasɛ deɛ ɛka ebia maame yɛ innocent, wakɔdi nipa bɔnefoɔ bi nsam a, nti na moayɛ dinn sɛ o, yɛbɛhu no, o, Kristo nti, o, lai lai lala, yɛbɛhu no, saa. Me deɛ ɛyɛ me nwanwa ne sɛ ɔhemaa Me me ba ntumi nkɔ tena baabi na me ne wo kasa phone so saa da biara o. Ah mɛhwɛ baabi a wɔ. Me mɛhwɛ baabi a wote. Ah mɛkya nka wayi wo apue koraa. Ɛm sɛ ɛda no meka kyerɛ wo sɛ yɛwɔ abusua banza ɛna abusua fo. Fa bi ma ɔmo na me deɛ ha deɛ wo ba a wo nkɔ kwa. Yɛnyɛ kɔhwie gu abusua nya sansono abusua ansa na anya abusua pa o. Abusua bi wɔ hɔ yɛ wo to wɔn kɛ wodu 10 years a waa na wopɛ ɔbaa bi afa o. Efi ase. Baako sɛ 45 years deɛ ebi a yɛhu no sɛ ɔyɛ matured enough. Dabi. Ɔyɛ nipa a Meme sei koraa mabɔ no ara wɔ baabi a ɔteɛ ho. Maame yi, me ne no nso kasae. Woka a, eh, oh, nya aboterɛ, meyɛ a mɛfrɛ. Ɔyɛ nipa a, asɛ Ɛna n'adwene wɔyɛ. nyɛ. Mate wo ase paa, Oh. but ɛwɔ sɛ mema mo ani bere sɛ dabi, Kwabena, yɛntumi nka sɛ yɛ. Woyɛ yɛ adehyeɛ, woyɛ yɛ nua. Baabi a woteɛ biara deɛ, baabi a woteɛ deɛ sie Wo deɛ yɛmfa wɔn nyinaa koraa nto nkyɛn, mo dehyeɛ ayera, eh, mɛdoma, yɛakyerɛ mo hɔ, obi aka sɛ wahu ne ha, waa wo se san kɔhwɛ, wa. Wɔ so wahu ne ha. Mo amma polisifoɔ mɛde mo apolisifoɔ wɔ hɔ yi amaneɛ. Yɛ a na obi nim sɛ ɔkɔ police station ase yɛbɛkye no atum ase yɛbɛbo no. Deɛ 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 yɛsi si asɛm wɔ CID nsɛm mpo ɛnaano yi bɔga yi a ne mma firi abɔkyire ba bɛsi nnɛ yɛnhu no ɛno adue yi a wɔn san frɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ a bɛrima no a yɛde ne mfoni to so yi a papa akɔkora no se me yɛnka sɛ n'adwene mu ha no no yɛnhu no efuo no ɔtwi taxi no a yɛnkyee no. Adɛn? 03220835818283 Ma menye w'adwenkyerɛ. Hello? Hello. Me dɔfo wo din baabi a wofrɛ fi? Ɔkyɛ me frɛ fi Tarkwa Bonsa. Maame ma yɛntie wo a. Mm, m'adwenkyerɛ ne sɛ eh, madam no boy no yera ayera me me yɛkasa fi Tarkwa Bonsa yɛfrɛ me sister Kesi committee na sister no deɛ ɔka no ɔboa na wiase ayɛ hu. Mommɔ mmɔden ara nkye no nkɔto police station. Onim baabi a boy no wakɔ na ɔnkyerɛ. Na maame panyin a ɔte sei na ne ba ayera, ɛyɛ awerɛho. Ɛnnɛ wɔtumi kuku nnipa wɔ fam. Ebi a ne sika nkorɔ a ɔse wawia no koraa mpo, obetumi ama obinom abo no koraa aku no ato atwene baabi. Nti wɔnkyere no. Fa eh, eh, Frankie, san fa picture no to so na memfa picture no mfa me calls no. Bra bɛhwɛ bi, ebia na yɛkɛn. Ebi koraa na w'ani atwa no so anaa woahunu baabi a ɔwɔ. Na yɛnhwɛ sɛ yɛbɛhunu baabi a wɔwɔ a, wɔte ase anaasɛ deɛn na asie. Hello? Good afternoon. Afternoon, me dɔ, wo din, baabi a wofrɛ fi? Mpakyɛ yɛ electrician ni, mekasa firi Accra, Ɔdɔkɔ official town. Alright, yɛntie o. Eh, me me da mo ase n'adwuma pa a moyɛ. Megye di sɛ eh, asɛm no a maame no ka no ho. Eh, business man bia ni wɔn nɛ sɛ wode wo kaa ma obi de san koraa sɛ ɔnkɔyɛ adwuma one day a, wobɛhwehwɛ ne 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 n'abusuafoɔ. Na watam store, Kumasi store boɔ dendenden, watam store. Wotɔn nneɛma a wɔbobɔ tɔn no, kyerɛ sɛ day koraa no, maame no wantɔ nneɛma no koraa no, yɛmfa no sɛ fifty 5,000. Na sɛ obi tɔn adeɛ 5,000 a day na wayera, mennim da a wayera kodu, wosi mennim baabi ɔwɔ, magyae, wankɔ report ama police station, police ni. Sɛ nipa no di 5,000 koraa kɔba police akye no, na wama saa nneɛma wei nyinaa ase menhu. Ɛyɛ asɛm yi ɛnya kakra. Monhwehwɛ mu yie but me deɛ me ne maame no nyɛ adwene koraa. Ei Ɔsan ka sɛ ɔwɔ ba yɛdase nso. ɛne Asɛm no ano wadwenkyerɛ ɔden dodo. abusua bra fa wo TV to adom TV mesrɛ wo yɛn nyinaa yɛ yɛ citizen vigilante yɛ yɛ boa ne yɛ hwehwɛ bɛɛma no enti bra bɛhwɛ bi Facebook yɛ nhyira 104.5 YouTube yɛ nhyira TV me gyae deɛ woyɛ bia na bɛhwɛ ebi koraa yɛ ka sɛ ebi koraa na wani atwa no so ɛwɔ baabi na wama yɛhunu baabi a wɔwɔ firi sɛ nipa mua sei bɔ ne bra abɛdu saa bɛyɛ wɔntumi nyina. Ah, hello. Me dɔfo din baabi a wofrɛ fi. Mepakyɛw, good afternoon. Afternoon. Nana Akua, mefrɛ fi Kasoa. Ao, asɛm wei deɛ ɛyɛ mmɔbɔ o. Auntie Georgina no, asɛm a ɔka nyinaa, madam ɔboa o, ɔboa n'asɛm no nsisi so. Adɛn nti na obi atɔ w'aburo na yɛde sika asɛn wo na wo sɛ yɛbisa wo sɛ ɛyɛ sɛn a ɔsɛ menim ne boɔ. Woate asɛm wei bi wɔ hen? Sɛ aburo no sɛ ɔtɔ olonka mmienu a wonim sɛ olonka baako yɛ 20 cedis nti 40 cedis na yɛde asɛn no na wogyina hɔ sɛ wonnim sika no ne dodoɔ. Ɔboa, ɛwɔ adeɛ a wayɛ afa abranteɛ no ho nti polisifoɔ mfa no na ɔnkɔkyerɛ baabi a abranteɛ no wafa. Obi awo ne ba atete no amene duru mpɛnpɛnsoɔ sei na wo wode da koro pɛ wode bɛsesa nipa no abrabɔ saa nti polisifoɔ mfa no mfa no na ɔnkyerɛ baabi a boy no ɔwɔ. Alright mate. No ɔnka nokware. Nyankopɔn nhyira mo ne adwuma pa a moyɛ. Dase paa ma me nkɔ m'anim hello. Yeah, hello. Afo din baabi afo afi. Ah, yeah. Na ba kwaku mu no kasa. Ma ne nyɛ koraa. Last one, mommy. Hello. Oh, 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 oh. Um. Wo deɛ woyɛ ba panyin w'ani afi. Kyerɛ asɛm wɔ mu na mmerɛ adeɛ. Hello. Mhm. Na wafa akwadaa. Wo ne Sly wɔ hɔ yi. Me ne Sly wɔ hɔ yi. Menim Sly maame. Menim Sly busuani. Menim ne hwee na mede adeɛ ama ne sɛ Sly yɛ nhunu a. Hwan na yɛmmisa no? Hwan na yɛmmisa no? Wo se me deɛ menim baabi a wɔwɔ. Na wo sika na ɔdii yɛ a, ɛsɛ sɛ wo sika a wadi. Hwan hɔ kwan na nka wɔ sɛ ɔhwehwɛ no bɔ no amaneɛ? Ah, obi adi wo sika, wonhwehwɛ n'abusuani. Wonhwehwɛ n'abusuani bia. Ɔnhwehwɛ no kyerɛ sɛ wɔnim n'abusuani. Wontumi mfa obi mmɛtena wo store wɔ aberɛ a wonim ne nua, wonim ne maame, wonim ne papa. Sɛ baabi a na ɔteɛ no, first a na menim hɔ, ɔtuiɛ deɛ mennim hɔ. Ɔtu kɔɔ he? Ɔtu kɔɔ he? Enti kwan biara so no, ɛwɔ sɛ sesa no deɛ, yɛma polisi ba mu. Oh, nsuro. Ɛhɔ no, wobɛhu sɛ ɛhɔ na ɛde kokurom bɛba no. Nsuro. From the onset, efiewura no ara nkɔmmɔ a wɔdi no, ɛyɛ bomb. Efiewura no koraa deɛ, n'asɛm koraa yɛ me tan. Sɛ me deɛ meyare, store no mu menkɔ hɔ. Store wura no nso so a, menhyɛ da nnim no. Mede ne number mɛma wo nso a, gye sɛ meka kyerɛ no. Na me ara koraa me ho mfa me. Wiase hwɛ nipa, wo ho ɛmfa wo deɛ, ɛfa sotɔɔ ne ho bɛn na wo. President number koraa yɛde ma. Ah! President number yɛde ma. N'ano yi a obi frɛ me sɛ ɔpɛ Bawumia number, ɔhema, wei deɛ wadaroma o, nti yɛwura Bawumia wadaroma, obi pɛ wo number. Clinton, kura pɛ ne number wobɛnya. Awurade, oye mu ɛdi o. Ɔhu sɛ ɛɛ sɛ yɛsɛ obi tumi otumi fo otumi wa. Ɔyɛ ɔka wɔ fo ɔbɛte. That's right. Ana dabi a mɛtena metaa ka sɛ nyame nom obi a na onya ba bɔ dɛm ni baako. Evangelist wo deɛ meba. Obi anya bɔdam ni baako o. Hmm. Bɔdam ni baako ɛda abusua mu a ɛyɛ paa. Baako ayɛ sɛ mama nya aboto ɔsɛ dabi. That's right. Hiti hiti. That's right. Wontumi nfa nkwasasɛm mma fie ɔma obiara na yɛhwɛ no yɛkɔ kɔsi yɛ me nua baako ne ɛba yɛkɔfa no ofiri mu wɔ sɛhwi no ho a ɔda kaa mu ne yɛba yɛdu police barrier polisifoɔ no sɛ ɔmo akye yɛ adɛn nti na ɔmo akye yɛ a polisi ni baako sɛ yɛakorɔ so no sɛ sɛ yɛde mmara ba o yɛdu barrier hɔ Na yɛfa yɛfa funu furu ayi ɛnkye ti kumase de bɛhyɛ mu akyerɛ police barrier mako mako 45 obi ahunu sɛ funu da kaa nim na mo Ghana mo yɛ serious. Obi ahunu sɛ funu kura da kaa nim obi ahunu sɛ funu kura da kaa. Madamfo broni baako ɔsɛ hɛra sɛ sɛ o traffic gate ha de nyɛ adwuma adɛ na sɛ sɛ a. Abɔ amena mu, abɔ amena mu. Nti mpakyɛw, ɔsɛ mo term saa no no. Well, papa, commander mede ma mo from asa mo pɛ sɛ yɛ bam bi ne yɛ boa mo a mo na mo yɛ abusua. Yɛ ntumi nyɛ asɛm ne nka. Mm. Eti mo nkɔ Mɛdoma police station. Mm-hmm. Na mo nfa asɛm no nkɔtɔ apolisifoɔ anim sɛ mm-hmm. mo yɛ anenteɛ sɛ mo de hyia bi ne ɔbaa bi sɛ ɛbɛyɛ adwuma wɔ borɔno wei so. Mm-hmm. Wayera. Enti wɔnom mmoa mo na yɛnhwehwɛ no, na yɛn nso yɛmmoa apolisifoɔ, yɛmfa yɛ space yi mmoa wɔnom na yɛnhunu baabi a wɔwɔ. Ɛyɛ den ara a, between efiewura, between efiewura no ne store wura no ɛne watchman no ntɛm, there is a loophole. Yɛbɛhu. Ɛna Kwabena no nso so so ɔte yɛn nka a, so ɔno nso so ɔhyɛ Wadi aburo ne sika na wakɔfa baabi ahyɛ abira why na akɔfa asoma ama obi. Ɛto ate ɔmmra ɛte sɛ deɛ wabɛda Adom TV deɛ ɛto ate. Ma menkɔ nkɔmmɔ a ɛtɔ so mmienu so because agye ɔhwɛ m'anim din wotim sɛ ma na manka asɛm no a wɔde time baeɛ deɛ ɛde buo hyɛm no bi wobɛhu ara sɛ m'ani pɔ mm, na ayɛ namba no akyɛ nka mehwɛ no magye namba no ansa na makɔ m'anim frɛ no ma me ɔntumi mmɔ pɔ wobɔ pɔ meka kyerɛ sɛ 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 deɛ wodi agorɔ wo phone wo whatsapp nyinaa mempɛ sɛ mɛkasa wo deɛ awia ne a yɛde obi deɛ sɛ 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 na deɛ tena hɔ Haxa mixture ɛne Haxa capsules ɔsɛ tamfo kɛseɛ paa ɛno no yɛfo yadeɛ mm. Meba hello pakyɛ fa me to so ne yɛnkɔ hello maa Georgina Madam. Number no. Mepakyɛw, mese de sɛnde ama no mpakyɛw mate information sɛ yɛse wɔyɛ adwuma wɔ Doctor Ziza ɛwɔ Atwumunu mu wɔ. Mu mu ha yi a ɔho. Ah Doctor Ziza ne number no obi de ama me ɛkɔ nti mede sɛnde mo sesia. Oh mate. Ah Awurade ɛmi adeɛ me nyi bɔne Awurade. Awurade bɛ sɛ ɔbɛsan wo ho wate. Nti mepakyɛw mede number no rema wo nti mo nanso Doctor Ziza hɔ deɛ ɔyɛ adwuma yɛfrɛ no Nyame. Mpatsɔ dɛm de number no ma wo adaworoma. Oh eh wei ɛyɛ ah it's alleged eh eh okuku sɛ ɛyɛ dɛ it's dɛ. It's alleged. It's alleged sɛ Kwabena Nyamea wakɔ sɛ sɛ wagyae store no wadi aburo sika wotwa tii ɛwɔ Dr. Si mpatsɔ sɛ wote dɔ wote Dr. Si sɛ deɛ. Wote Doctor Caesar di ampakyɛw, ɛnyɛ ne bɔne so a, na mmom yɛhwɛ de hyeɛ. Yɛsɛ sɛ okura kurom atwa tii ɛwɔ atwene mu. Ti yɛbɛ hɔ na yɛabɛhwɛ na ayi no apue. Pakyɛw dum phone no ma me na kwene ne kwene ne bɛku me. Wonim sɛ atwemunu no, woka atwemunu mu a, Kumasefoɔ nkwadaa no, wɔn nhu mu o. Ah, mmurom asɛm ne yɛka yi. Ɛhɛn, Kumasi mmurom ha yi. Ɛhɛn, eburom. Kejetia mmurom. Ah, baabi a yɛku nwura mu nam, ɛhɔ na yɛfrɛ atwe munum. Okay. Eti Haxa yɛnkɔ ɛ, wɔ so ɔde number no reba. Ulcer tamfo nya n'aheman. Yareɛ a ɛyɛ bɔnsafoɔ yareɛ paa yɛ ulcer. Ɛkɔm de wo abuei. Okay. Wodidi nso abuei. Wowu. Woda nso a wonna. Wowu. Na Absa. Ulcer. Ɔse. Nyɛ Absa o, mese ulcer. Haxa, Haxa. Haxa, Haxa Na sɛ. menti mete sɛ wo se Absa. Mese Absa. Huh? Haxa. Okay. Ɔsa tamfo no no. Yes. Wakyiri ɔsa koraa. Ɛdɛm. Wonom yɛ a na ho ayɛ wo. Wonom yɛ a wo ho bɛtɔ Nkran wobɛkɔ Kanshi Drug Lane, Kumasi PFA, Freddie Mans, Kolinak, Pharmacy shop biara mu wobɛnya bi. Numbers no yɛ 0546 189 405 ɛna afei 0203 822 855 na wagye wo deɛ. Last show ne yɛde kum mmoa a wɔnom ha yɛn, egyaade, fridge mu, Sonkonsuo, baabiara. tɛfrɛ, sakasaka, eh, aboa bɔne, mepakyɛw, mmoa a wɔn mpam. Wo wardrobe mu, wo trunk mu. Mepakyɛw, ɔmo akɔhoma nso odidi free. Wo deɛ, Fala show no, n'ahema, yɛde ne box bɛma wo. Yeah, Wo ti gu ma no a ɛyɛ wo nsuo na ade fra. Wo wie a, spray. N'ahema, adeɛ baako a ɛyɛ fantastic, brutal wɔ mu ne sɛ, Yes. wo wie, wo spray a wotumi da. Okay. Ɛmma wo problem. Okay. Ɛmma wo kata. Okay. Wo spray wie na ebi ka fa si hɔ. Yɛnkɔ 14 ahoma no years so ɛ, koraa asɛ sɛ ɛyɛ wɔn adwuma. bom, wɔn bom. Yɛnkɔ, twa no tum. Kwabena Nyame no nso sɛ yɛkye no a ɔbɛte. Yei ne ɛfrɛ yi. Sorry, the person you called cannot answer at the moment. Ɔbaako ka ho, Please anyɛ yie try a again mebɔ later. number no seesei a na obiara mfrɛ no bi na menhwɛ adeɛ. Person you called cannot. Frɛ sɛ sɛ ɛyɛ Kwabena Nyame number a fine, ɛnyɛ ne number nso a mede to dwa. Yɛn yɛde hye ayera, number a yɛnya ni, yɛn yɛfrɛ obi amfa, monfrɛ bi mmoa yɛn. Frɛ fa to bie to ma menhwɛ adeɛ. No nipa pɛ ne buga a yɛbɛbɔ ne buga. Mm. O na sɛ yɛn nkyɛn ni wa mo buga ho wɛne. Mm, cause ɛm sɛ ɔka ne bɔkɔ a nipa nte aseɛ. Ankɔ biem. Hey, twerɛ number no brɛ me, twerɛ brɛ me na me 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 menkɔ m'anim. Nahima Lasho no, Yɛnkɔ. ebekum nsakasaka, nsonkonsuo, ntafere, ebekum Eh, ne obi nyinaa. number nso anka wobɛte. Wo spray a, baabi a aboa no hyɛ bi obewu. Oh, okay, eh, hmm, eh, yɛ mmerɛ yi. Okay, na Agro Limited. Mɛ kyerɛ sɛ mahiti ama me home ɛnyɛ yie. Ah. 0246519012 ɛyɛ Bonagro Limited frɛ na wo nso gye bi na fɛ siesie fie. Wobɛhu sɛ biribiara deda mu fine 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 kama kama kama. Abro Super Blacks Insecticide Spray ɛno na yɛde kum ntontom nyinaa kɔ Scaris Ghana. Ɔmma koraa. Okay. Okay. Tontom wɔ so pa mo aduru ano. Yoo mepakyɛw ada frɛ number wei na wo nso gye wo deɛ dwa so baabi a ebi wɔ hɔ 0243690064 Lilian seasoning powder ɛno na ɛma ɔba bi aduane yɛ dɛ. Ɛno na ɛma yɛ te taste. Okay. Mepakyɛ aduane deɛ ɛnyɛ aduane biara ne aduane. Dabi. Aduane ne deɛ fam nkwan ne deɛ ɛsɔ fam ɛpae. Apae. Nkwan ne deɛ ɛtɔ tɛkrɛma so a wonya bi ka. Sɛ teta. Ɛsɛ wonya wonya taste no. Wote ɛ ɛ ayi ɛka ne sɛ moko nka. Okay. Na wate ntoosi nka. Okay. Na wate Ah, na- nyadoa nka. Mako French mu mo frɛ no sɛn? Mako. Yeah. Luxury. Aye. Luxury. Yeah. Luxury luxury deɛ maame. Moko yɛ fɛ no luxury. Luxury. Mako yɛ luxury. Moko yɛ fɛ no luxury. French foɔ frɛ no luxury. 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 Ah. Okay. Ana nkyerɛ de sani. Huh? Sani lasani. Luxury and lasani. Lasani. Ouais. Okay. Wetin ma se nti ɛyɛ lilia season powder no bɛboa ma wo nkwan wate luxury wo. Edwa so baabi a wobɛtumi anya bi wɔ hɔ numbers no yɛ 0244 406 192 0598 910500 ɛna 0249 712246 Na wagye wo deɛ abrabra abena mo na ɛdɛ abena ara. Ɛmono a, ɛmo a, ma n'ahema. Adeɛ baako a ɛwɔ wiase ne sɛ obi anhyɛ ne nso, gye sɛ wonim aduane noa. Ɛnyɛ ɛmo biara na yɛde yɛ ɛyɛ ɛɛ yɛka ne sɛ ɛɛ. Ma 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 me nto nkra me wie na Lamisi brɛ me nsuo wae yɛnkɔ. Ɛɛ ɛmo tuo, nyɛ ɛmo biara na yɛde yɛ ɛmo tuo. Ana ɛyɛ ɛmo baako no o kae me. Baako deɛ hia na ɔno ɔdra sɛ ne ba rice water rice water na ahema nyɛ ɛmo biara na yɛde yɛ rice water. Okay. Agye sɛ ɛmo ekuta sanity ayi sɔ wa ɛmo ayi su sanity ayi abena mo wotumi de yɛ rice water wotumi de yɛ mutuo fried rice wotumi de yɛ aduane biara na adeɛ baako no sɛ na ahema wo na ɔde si hɔ na sɛ wodi bi ma ebi ka ɛnsɛe ɛna ɛfɛ na abena mo. Mesrɛ odwa so baabi a wobɛnya bi na watɔ chochochocho. No scent no scent no scent mepakyɛ ɛbɛboa ma wa scent no afiri wo nkyɛn kɔ na ahema adeɛ baako ɛfɛ ne sɛ wo ne obi nam anaasɛ wo ka ntema na wode wo nsa wo ho ato ne nufu so okay anaasɛ ne mmɔtuom yeah na wonte sɛ nti bia air breeze that's right yeah le frɛmɛ yeah le frɛmɛ na ɛba that's right wonte hwee na kyɛ sɛ chocho no chocho no eyi nka ɛnna wotena hɔ ma ho bɔn a waa na aduru aba yɛfrɛ no chocho na adeɛ baako no sɛ n'ahema wode frɛ wo nku na wosra a wonya special screen. Okay, screen no. Screen. Yeah, me pacha wada chocho ne ma pɛ dwa so baabi a wobɛnya bi supermarket anaasɛ sɛ malls ahodoɔ no nyinaa wobɛnya bi wɔ hɔ. WhatsApp yɛ wɔ 0504 555535 ɛna 0551815388. Tap and hop driver ne hia passenger ne hia bi. Aburokyerɛ ba Ghana mpakyɛw sesei no meka sɛ mekyerɛ wɔn a atu kwan no sɛ ɛnyɛ mo nkoa na mo ani abie o. Dabi. Ghana ha sesei woforo car womfa sika wode card. Card no ɛno ne sɛ Afidie bi sisi kaa anim, na driver ni bi a n'ani abue biara so ebi si ne kaa mu. Wode hwɛ so a, na hu sɛ yɛwɔ centimeters, ɛna millimeters, ɛna long meters, ɛna short meters. KPM. That's right. KPI. Wote ma ase. Nti dodoɔ no a wotwa no, wode machine no hyɛ so, ayi card no hwɛ machine no so a, na awɔke ayi transportation no, na adiflɛte ate afiri mu. Adiflɛte. Yɛbɛte de sɛsi a, mesrɛ wo. Wopɛ card no bi, wopɛ sɛ yɛ register wo, ɛyɛ free. Frɛ number wei 0535125004. Cindy Rice, ɛno na ɛkum etetere kɔm. Etetere kɔm no. Panyini no no. Ah. Cindy mepakyɛw, akwadaa biara, ɛhu sɛ ɔmo yɛ eh, what what is the what rice kill etetere ayi eh, economy. Hey, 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 break down. What rice? What rice? Ɛno yɛ ba BEC mu. Yes. Okay. What rice kill 83 economy? Okay. Cindy rice. Yeah. Nkɔla ni nyinaa nim. That question wei wɔ ntwa. Ntwa. Yeah. Nti Cindy mu no ɛwɔ dwam baabi a wobɛtumi anya bi ato. Wo deɛ no ansa obisa sɛ wopɛ Cindy rice na wagye wo deɛ Syntax tank ɛno ne tank a obiara de bi sisi ne fie. Mepatɔ tank bi anyɛ tank. Rɔba bia pae but Syntax tank. Syntax tank. Kɔ baako ka ho. Syntax tank. Okay. Akyekyedeɛ da ho. Mm-hmm. Na ahema wopɛ gyaa mu fi soro bɛbɔ sɛ tum mpae. Okay. Ɛno nko ara na kuta ahoɔden a Yɛka no sɛ sonsono ntenam apotɔ bibire mma mu. Mm. Na ɛno no nso n'ahema sɛ ɔn sɛ yɛde yɛwɔ ne tenten yɛde ɛtwe nsuo yɛde fa fam. Ne pipes ne Kaa adeɛ tumi no. fa so ɛmpae. Okay, ɛyɛ kama kama kama. Agents na wɔn mo tɔn bi no dɔɔso Ghana ha baabi a Sintex tank wɔgye ntrɛ ha. Frɛ number wei na kyerɛ baabi a wowɔ na yɛmfa bi mmerɛ wo anaa wo nso bra yɛn so yɛbɛgye wo deɛ 0244 335 168. Beautylicious by Jess Wɔno na ɛnɛ wayɛ me fine fine fine, me wig, me makeup ne nyinaa wɔyɛ me se ayie na wokɔ baabi a wokɔ bi ɔbɛsiesie wo ho ama wo ho ayɛ kama kama acrylic nails wɔhyɛ makeup no salon services ne nyinaa wɔyɛ wɔsan kyerɛ adwuma wate aseɛ ɛɛ wɔde naawɔtwe mmienu kyerɛ adwuma ɛnɛ ma afiri yie ketewa baayɛ na kyerɛ sɛ me wigs yi me me brɛ nyinaa wɔse mama yɛnyɛ ne saa yɛde sei Wei akɔdaa n'ano yi a wɔkɔ. Wahunu adwuma. Kumasi Maxima opposite old Maxima hotel wɔ hɔ SG mall gate 2 wobɛhu no frɛ no 0508 148 378 ɛna 0243 0067 11 na ɛne ne ntwetwe nkɔmmɔ. Awia yi ma Margaret Osei Akoto eh, Glory Calvary Temple mama mekyerɛkyerɛ wo paa saa nso ɛna yadeɛ nyinaa fe nso My Hemaa, Nana Afranewa the third, Nana Piaw, Awiei mekyerɛkyerɛ wo soronko kwan so. Eh, Kwabena Nyame number no mesrɛ wo yɛn yɛ frɛ a obiara mfa. Enti Kwabena Nyame, sɛ wo nso woadwane ɛna ade Maame Georgina ɛne Maame Maggie ɛreto asɛm mu deɛ a fine. Sɛ nso Maame Maggie na ahyɛ da apɛ number bi na ɔde ama yɛ sɛ yɛmfrɛ fine. Ba number no yɛn frɛ a ɔmfa. Enti obia mfrɛ bi mmoa yɛn, yɛn nyinaa yɛ Ghanafoɔ, yɛn mmoa no yɛn nhwehwɛ abɛɛmaa no. Mebobɔ number no sɛsi a. Mebobɔ number no sɛsi ɛ. Yes. Ɛyɛ 0551 77 01 70 0551 77 0170 mesrɛ mo momfrɛ obia mfrɛ bi ne yɛnhwɛ ayɛ busy ah bɛyɛ busy hwɛ wo bɛba baabi a wo bia bɛba sɛ nso namba ne obi dea ɛna wo fɔ gyel de ama yɛ sɛ yɛ kwabena deɛ a we all live to see nti me me nsa mo baako nka ho. Yeah, yɛn kɔ ba. Okay, 0551. 0551. 77. 77. 01. 01. 70. 70. Okay, nti wofra deɛ wobɛhunu biara no ma yaso nte na yɛnkɔ yɛnim. Barikisu, hwɛ, wo se madam, bari, badi bɛn na chocolate de ma wo? Just for Monday. Ɛno nso yɛ Friday o. Gye saa, okay. Oh, fine. Barikisu. Wankasa kasa, hey. Me kura me to nkyɛn me nti. Awie wo na anam deɛ na ɛde wo bae. Yoo, ma ne so na mentie bi na mehu deɛ mɛyɛ aboa wae. Anaa wodi fɔ, wohwɛ a wodi fɔ. Oh. Dabi wodi fɔ a meɛ nka no prɛko. Wonyɛ nnii fɔ. Yɛnkɔ ɛ. Pakyɛ o, me kunu a mewaa no, mewaree no fɛn so. Mhm. Ɛhɔ na me ne no nyinaa wareeɛ. Okay. Ba wɔware me, wɔde me kɔ Cote d'Ivoire. Okay. Ɛma yɛkɔtena hɔ 8 years. Nti ɛhɔ nso na yɛwoe. Nti yɛwo na meka kyerɛ no sɛ seesei a no nkwadaa no sukuusɛm nti no wɔma yɛnkɔpɛ ɛɛ yɛnkɔgye kwaeɛ ne yɛnyɛ. Mm. Ne yɛndua koko. Mo wɔ sɛn? Yɛawo six. Mo wɔ mako mako six. Wanya sɛn? Mayɛ 45 years. 45 okay. Toa so ɛ. Nti yɛkɔgyee kwaeɛ no ɛwɔ Sahwiba kwae. Mhm. Nti ɛhɔ nom wɔnya kwaeɛ no wie wɔka kyerɛ me sɛ wɔnni sika. Memmoa ne sika na wɔmfa nkɔgye. Nti na me sika a ɛda hɔ nom yɛ 7 million. Nti 7 million meka kyerɛ no sɛ bɛrima sika a ɛda hɔ yɛ 7 million ɛna ɔsɛ fa ma me na memfa nka me sika ka ho nkɔgye kwaeɛ no. Ɛna mede maa no. Nti ɛma yɛtu firi French mu hɔ ɛkɔ Sahwiba kwae hɔ ɛkɔdɔɔ kwaeɛ no. Na kwaeɛ no dɔ mu me ne ne na ɛdɔ. Yɛpam me ne na biribi a yɛbɛyɛ biara me ne na na ɛyɛ. Acres bɛyɛ sɛn? 20 acres. 20 acres? Ebi wɔ mu? Oh, ebi wɔ mu. Okay. Nti me ne ne yɛɛye ewiei. Nti yɛyɛ wieeɛ no yɛkyɛɛye. Yɛkyɛɛye asase wura gyee 10 acres. Okay. Ɛna ɔno nso nyaa 10. Nti ɔsan kɔgyee asase foforɔ. Ɛhɔ na meka kyerɛ no sɛ me sika no a wogye tua afuo no ka no pɛ ma me na menyɛ no kakra nkakra na ɔbaa deɛ wote hɔ kwa saa na ɛnyɛ. Ɔka kyerɛɛ me sɛ mengyae, na ne nyinaa yɛ yɛ me ne nkwadaa no yɛn nyinaa agyapadeɛ, nti mengyae. Nti megyaee m'ankasa. Nti saa afuo no yɛyɛ wieeɛ no a yɛsan gyee foforɔ dɔɔ bɛyɛ 3 years bi ɛna wɔkɔ waleeɛ ɛbɛkaa me ho. Nti wɔwale bɛkaa me ho no ɛna me mewɔ hɔ. Akɔware ɔbɔ wɔ amaneɛ? Ae, ɔka kyerɛɛ me sɛ wɔrekɔ akɔwale. Ɛna me so oh, wokɔ akɔwale na adɛn nti na Tamar ne yɛ gye asase no foforɔ no woandi kan anwale a ɛnnɛ woahunu sɛ kookoo no aba awie no a sika ba fie na wode bɛhwɛ me mma sukuu no ɛna wokɔ kɔwale. Ɛhɔ no m'ase bɛɛma a ɔte ɔfɛn so wɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ sɛ awadeɛ no mese ne ba no nwale mmɛka me ho deɛ a mendi kan mpake me nneɛma. Me kunu papa na ɛkaa saa kyerɛɛ me nti mankasa. Ɛna wɔwale bɛkaa me ho. Nti wɔwale bɛkaa me ho na me ne ne ɔbaa no nyinaa te fie baako mu. Yɛtenaa bɛyɛ 2 years. Nti me bla yere bɛwuu ɔfee so a na medwane baa yie. Ayie no mu ara na mewɔ ara, mebaa ayie no fiada, me menda na ɛyɛ ayie. Wodwane baa ayie? Ah, mefiri Sawi hɔ na ɛbaa ayie no ase. Adɛn na wodwane? Wobɛ wobrɛ ayie? Wokra Mebaa ayie mpaakyɛw. Mebaa ayie. Okay. Nti mebaa ayie no fiada ne me menda na ɛyɛ ayie no. Kwasiada na me kunu bɛduru hɔ no, wɔne n'abusuafoɔ. Adɛn a wɔbɛgyaa me awadeɛ? Na wogyaa me awadeɛ a, ayie no ase na wobɛgyaa wo yere awadeɛ? Me papa nom bisaa no, Ɛdeɛ bɔne na mba no ayɛ? Wɔse me makɔgye aduro sɛ mebɛku no. Abusuafoɔ no bisaa me ma meka sɛ, Ampa, aduro no a mekɔgyeeɛ ɛnyɛ ne dea. Ah, nti wokɔgye aduro? Mekɔgye aduro Ɛyɛ ba. aduro bɛn a? Ɛyɛ dua ɛna wɔn asi. Me maame nso wɔ yɔɔ so ɛna ɔyale sisi yadeɛ. Nti mbla baako nso wɔ Silem a ɔno nso yale sisi yadeɛ. Nti baa ɔno nya aduro ɛyɛɛ ne deɛ ma no kɔɔe. Ɛna maame too no nkra sɛ, sɛ w'aduro no wonya bi a, tɔ ma no me na memfa nyɛ me sisi. Nti mbla no frɛɛ me. Me mpo na menim sɛ maame ama no aduro. Nti mbla no frɛɛ me ka kyerɛ me sɛ, sista hyia me Kumasi ha na gye aduro kɔma maame. Na me so boy bi firi yɛ hɔnom aba ha na menni sika nti mɛma boy no agye aduro no aba. Memaa boy no kɔgyee aduro no bae. Megyee aduro na mede too hɔ. Aduro no daa me dɛm maa no 3 days na menyɛ ayie na mekɔɔ ayie no. Na wo maame aduro a wɔde hwɛ ne sisi deɛ, ɛyɛ dɛn na ɛda wo dan mu nnansa na woamfa, woampɛ ntɛm na woamfa ankɔ nkɔma no? Deɛ nti a mamfa ankɔ, menni kaa sika. Maame, w'asɛm no, nsuo gyina fa. Menni kaa sika, nti wɔde brɛɛ me ne 3 days na ɛna ayie no baeɛ na mekɔeɛ. Ayie deɛ wonya kaa sika. Maame, w'asɛm no, mese nsuo gyina fa, nti na mebisa sɛ wodi fɔ a, asɛm no wobɛbɔ kwadu a, wose maame, medi fɔ na mmom manu me ho, enti monka bi mma me. Firi sɛ yɛde aduro abrɛ wo sɛ fa kɔma wo maame, ɛyɛ sisi yareɛ aduro, wo koraa na wonim sɛ yɛde reba. Fine, yɛgye bae, wo so wonni kaa sika a wode bɛma ne akɔma maame, but ayie aba mu, woagya aduro koro no ara wɔ dan mu hɔ, ɛkɔ ayie. Pakyɛw, ayie no, sɛ bi a nipa no wuiɛ no na ɛyɛ putupuru, ɛno koraa no, hmm, ɛyɛ den. Me bla aba sɛne me sika ansa na merebɛkɔ ayie no o. Nipa no wɔfiri Silem, ebe, wɔn nso kɔ ayie, wɔfiri Silem si anɔpa na ɛbɔɔ 9 o'clock na sista no wuiɛ. Nti yɛ, me bla aba na sɛne me sika na metumi kɔɔ fɛn so. Nti aduro no da, saa aduro no wɔkɔhunuiɛ a, wɔse me makɔgye aduro sɛ Aduro no da fan? Ne da me carpet so wɔ dɛm, mamfa nsie. Nti abu, m papa no mbusaa no, wɔse ne case nyinaa no no. Nti nipa koro a ne yere no wuiɛ nso no ɔyɛ ɔhene, ɔno na yɛ ɔfɛn so Kusaase hene. Nti m papa no gu asɛm no so. Nkɔmɔ a yɛbɔ yi nyinaa yɛ fɛn so nkɔmɔ. Ae. Ɛyɛ fɛn so nkɔmɔ. Ae. Ah, fɛn so mahema nso ɛyɛ me maame. Nti yɛyere so paa so a ne yɛde kɔ hɔ. Yɛnkɔ ɛ. Nti mbla no a ɔyɛ ɔhene no a ne yere wuiɛ no, m papa ɛresɔre aka mbla no sɛ wɔn ngyae na asɛm no wɔbɛka. Mbla yi agye asɛm yi ato hɔ ara ma no ayɛ afe, me bla no nka hwee nkyerɛ me. Ɛna m papa frɛɛ no. Seesei a wo nuabaa asɛm, wo nuabaa no atena ase saa bɛpem nnɛ. Yɛnim sɛ akomatɔyam bɛba ma w'akontaa abɛka biribi, ɔmmɛka hwee. Wo nso woagye asɛm no, wonka hwee. Sɛ me bla no na me me kunu na ayɛ ayi ka na na yɛntumi nhu no. Nti m papa frɛɛ me kunu no ma no bae. Yɛfrɛɛ me bla no wamba. Kyerɛ sɛ asɛm no nyinaa yɛ dɛn? Bi asɛm na Asɛm wo no bra nyinaa yɛ ɛrebɛka. sɛ me ne no ayɛ agyapadeɛ ama no aba. Me ne no awo sis. Awaregyaeɛ no nso wɔbɛgyaa me. Wɔgyaa me wɔ ayie no ase, wɔammɛware me ayie ase. Ɛna wɔbɛgyaa me. Asɛm no da hɔ. Wɔn ka me bra no, wɔfrɛ no a wɔmma. Na wo bra no nko ara ne nipa a ɔwɔ abusua no mu a obetumi aka wɔn awaresɛm? Wɔfrɛ Abusua no a wɔmma. Baa me mpanyimfoɔ kunu ni no hɔ. wɔbaeɛ. Ɛna yɛtenaa ase kaeɛ. Wɔse wɔnware me bio. Wɔnwale me biom na ɔsi sɔre yii 50 million sɛ ɛno na ɔde gya ama wade na mese mensom na megya yɛ nti me mete hɔ no metie mo. Okay. Hmm, ɛno na mede m'asɛm abɛdan mo. Mm. Sɛ sɛ eh, eh, wode da ba ba deɛ wode aba abɛdan yɛ ba deɛ wɔ mu nie. Mm. Eh, yɛ ana yɛpɛ sɛ mo ba a wotie yɛ alright. Ba deɛ ha mede mmerɛ bi ma wo. Deɛ di kan, w'asɛm a wokaeɛ baabi a tokuro da paa yɛ a mede wo a wofa hɔ a wobɛtumi atɔ fam ɛyɛ sɛ yɛde aduro ɛfiri eh, ɛserem ama ne wo maame na ɛyɛ wo maame aduro. Aduro no bɛduruiɛ no ankɔ first day no ankɔ, second day ankɔ, nansa ɛna ayie baeɛ. Deɛ nti a ama aduro no ankɔ yɛ sɛ na kaa sika ni hɔ. But ayie baeɛ no deɛ wotumi frɛɛ wɔ bi maa ne ma wo kɛseɛ. Ma ma mpɔnte wo bɔne no ankyerɛ wo a wonte aseɛ. Wotumi nya obi ma ne frɛɛ wo maa wo kaa sika. Sɛ wode rekɔ ayie ɛfiri sɛ yei no yɛ putupuru. Na saa ade korɔ no a ɛde awaregyaeɛ aba yi, ɛno nso ne aduro no a ɛbaeɛ no a woannya sika amfa ankɔ no. Woate aseɛ? Wo kunu nkaa sɛ wakye wo sɛ woabɔ adwaman, meboa? Enti ɛyɛ ɛno a. Enti ɛyɛ de aduro nko ara na enti wotumi kyerɛ mu kyerɛ no sɛ, me wura ei, ɛyɛ me maame sisi yareɛ aduro o, ɛnyɛ aduro biara na ɔse still, ɛsisi yareɛ aduro koraa mɛgyaa wo. Ɛno a. Wogye di sɛ ɛyɛ ɛno nko ara? Ɛno nko ara. Wogye di? Megye di, ɛno nko ara. Asɛm no baeɛ mpo, wa, me, me mefiri hɔ, me ne no anko. Ɛna wammisa me aduro no ho asɛm. Kyerɛ sɛ, ɔbaa ayie mu hɔ no, ɛna ɔde saa asɛm no bɛtoo. Wɔn abusa no biara, ɔse ɛno nko ara. Okay. Ɛyɛ ara. Ɛno nti no, um, yɛbɔɔ mmɔden sɛ yɛbɛnya wo kunu no. Hamid Abdul, ɔwɔ Sahwi Bɛkwae anaa wɔ he? Mm, ɔtra Bakwae. Okay. Yɛafrɛ no afrɛ no afrɛ no afrɛ no afrɛ no. Ɛnyɛ ade a yɛnya no. Eh, peke na ebi a na Kwabena Nyame na ɛfrɛ anaa anyɛ ɔno a? Wo nua baako. Kae sɛ wɔ TV so. Hey. Yɛafrɛ no a yɛnya no nti pini w'akyi. So ahono. Ah wo deɛ fa ebia na wafrɛ fie. Ma me ntie yɛ ntie kɔɔ no wie. Hello. Sɛ kwaku no wanka hwee a wɔbɛgye. Ah, yo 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 inside ntumi pia. Okay. Wɔ so wɔn frɛ. Dɛbi. Ɔde no ni afei na so aba wɔ down. Ah ne ɔnyina ho bɛfrɛ wɔn mframa wɔ hɔ. Ɔntra hɔ kakra. Eti maame yɛnya nya wo kunu no ne atie n'ano asɛm no. Enti yɛnhwɛ. Sɛdeɛ nneɛma bɛsi bɛkɔ. Menim deɛ ɔka yi, wo w'adwene sɛ. Maame, ɔbaa no nkɔmmɔ no a wabɔ yɛ seesei ara wɔ petee mu ha no, ɛdɛ dodo. Naima, me me deɛ, wobisa m'adwene ɛnyɛ nokorɛ. Because aduro no tie o, ɛyɛ maame no aduro, maame no ɔwoo wo no n'aduro. Maame ne kunu ne wo papa. Ɔmo anim ara nso na ahweneɛ no rebɛte. Nti deɛ na nka esi kwan sɛ maame no ka sɛ, oh, na ɛyɛ m'aduro. Wɔte me dɛm asɛm no ase. Wo nua no ɔsɛnde baeɛ no. Mhm. Deɛ na ne esi kwan so ɔbɛka oh ɛyɛ aduro a mmea nam de sɛnde no. Ɛbaeɛ. Ɛde baeɛ. Saa adanseɛ no nyinaa wɔn adi ama wo. Ae wabusa ma mpa ayi me kunu no abusa maame no. Mhm. Wɔsi ɛyɛ nokorɛ aduro no yɛ me dea. Mm. Me bla na wɔde aduro no ma ne me no. Mhm. Wafrɛ no abusa bla ne se yɛ me dea. Meba, ka nokorɛ paa kyerɛ me. Ah, bla ne se aduro no yɛ mmaame dea. Paakyɛw dɛ. Ebi ɔware baako odi sika no gya wo nyɛ ebi da. Menyɛ ebi da. Woyɛ sure? Ah. Ebia na kasa mu no ne nneyɛe mu barima no ahunu sɛ wa make attempt. Ɛna wasan akɔ hunu dufa. That's right because tie o ne statement kyerɛ sɛ barima no yɛ sɛ ɔbɛwale ɛm sɛ misunderstanding ɛkɔɔ so. Yeah, mempere mempere bi bɛm. Nti ohunu sɛ wo koraa no wonyɛ acceptance koraa sɛ ɔbɛgye no. Okay. Ana ɔpapa no ka kyerɛ wo sɛ sɛ woma me ba no nware a then go. Nti ɛwɔ no ankasa no na physical and spiritually no ankasa yɛagya hɔ dada. Ayɛ no dada. Ɛhu ana wei na asan bɛka ho. Ebi ana bɛrima no has a lot more to work. Nti yɛn twɛn ma yɛnya bɛrima no. Nti wo deɛ twɛn kakra. Bɛrima ohun ɔbaa foforɔ a wogye mi obepira o. Na ne dam aba. Na ne dam aba. Okay. Yɛn fa fa wei sei. Ebi a na ɔbaa foforɔ a ɔware nti na ɔpɛ so ɔyɛ. Ogya ologo ne se nkyɛn. Ɛno nso betumi asi. Okay. Madam no no yɛ hake ne WhatsApp nti nnɛ no ɔso ɔnni hwee ka nti baabi a yɛduru no ma yɛntwa yɛn ho na yɛnyɛ nkratoɔ kakra yɛbɛba sese a yɛkɔba a yɛde deɛ aka no nyinaa bɛtoa so yɛtwa yɛn ho aba. Nhyira. 104.5 FM. Emu ɔden. Oi, wo kora wo so wo din ni yɛfrɛ wo sɛn? Same Samuel. Same Samuel. Yeah. Mahwɛ ahu sɛ da biara na wokita iron. Madamfo nurse ni bi na ɛkyɛkɛɛ me na ohuu sɛ iron nni me nipadua no mu nti ɔse memfa iron. Meba. Wei ɛna ɔmo se fra no Bioglobin syrup ɛna capsule. Ɛyɛ mogyaduro. Ɛyɛ rich in iron, folic acid ɛna B vitamin. Nnuane nnuro wɔ mu a ɛma body no nyin. Wonnim a wonnim o. Enti nyɛ iron wei na yɛka? Dabi da. Ɛneɛ madam amoa capsules na. Wowɔ he korakorakora? Sei ara na woyɛeɛ a w'adamfo no ka kyerɛɛ wo sɛ kɔ na kɔpɛ iron wɔ wo nipadua mu a woakɔtam pressing iron no. Ɛyɛ bioglobin no, obiara tumi nom bi. Kɔ na kɔnom na dwodwo wo ho na pɛ baabi to iron no to. Hey, san bɛfa iron no. Pharmatrust Pharmacy, providing quality and affordable medicine you can trust. Bioglobin syrup and capsules, ɛyɛ apɔmuden aduro. FDA agye dwudie nkratoɔ yi atom. Couldn't sleep at night. Yɛfrɛ me Nana Ama McBrown. M'ani gye m'adwuma ho sɛ waa, enti memfa m'adwuma nni agorɔ koraa. Saa ara na memfa me nna so ndi agorɔ koraa. Woada na ntontom anaa ntɛfrɛ ne mmoa nketenkete bi haw w'adwene? Ɛyɛ ankasa. Ɛno nti na me use Holy Multi-Purpose Insecticide Spray de ku ntontom, ntɛfrɛ, ne mmoa nketenkete no nyinaa. Enti kɔgye Holy seesei ara na da nna papa. Holy Mosquito Coil, Holy Multi-Purpose Insecticide Spray, da nna kronkron. Sɛ wopɛ dodoɔ atu a, frɛ 0302 68 1582. Kumasi, 0322 0376 23. Wo spray wo dan mu a, kae na firi hɔ minute edunum ansa na woawura hɔ. Afei nsɔ mosquito coil nsi so bere a wowɔ dan mu hɔ. Ɛmfa nto baabi a mmɔfra nsa bɛka. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. With whole insecticide spray. Bɛrima, wo dwonsɔɔ no mu pae, ebi ka mu, ɛyaw ne mogya di akyire a, anaa wote mpampan wɔ wo dwonsɔɔ no akyi. Nsaansaa gu wo bɛrima no ho. Aduru a ɛbɛboa wo ne amuzu pii. Ɔbaa, wo baa mu no wote mpampan bɔne wɔ mu, nsuo bi fifiri mu ba, ɛtɔ da a emu keka wo. Aduru a ɛbɛboa wo ne amuzu pii. Wobɛnya bi wɔ pharmacy ne herbal shops nyinaa mu. Oh maa, patrɔ menya milk kakra wɔ me Milo no mu anaa? Na waka ahwɛ. Mm, daabi, nanso mahu sɛ wode bi agu mu. Hey, ka w'ano hwɛ ansa na woabisa me ɛ. Hey, milk no atwa mu sei. Wei yɛ Milo all in one o, Milo pampa, cocoa, malt, milk kyoo, biribiara wɔ mu. Milo All in One a milk bebree wɔ mu dada. Nea ehia ne sɛ wode nsuo bɛfra na woate nnuanennuro mu dɛ a kookoo papa ne malt ɛna milk bebree a yɛde ahyɛ sachet baako mu. Milo, the energy to go further. FDA agye adwadie nkratoɔ yi ato mu. Hwɛ, Holman, obi ne ne yere nam a, wode no rekɔ he? Mebɛyɛ wo adeɛ ama no ate afiri w'ani so. Yee, Nana Kafra! Manhu sɛ bɛma di n'akyi. M'ani nhu hwee. Oh, Kafra, menim sɛ w'ani nyɛ. Ɛnneɛ wobɛhia ABA Herbals. Ɔno nso de hwane? ABA Herbals. Ɔsɔfo Three Days, Ɔsɔfo Ɔyɔani, Ɔsɔfo Abranteɛ, Ɔsɔfo Rasta, Bonoman Dɔkota Kunyini no, wɔbɛpue wɔ Asanteman mu. Wɔno na ɛda ABA Herbal Centre ano. Sɛ ɛyɛ glaucoma, glaucoma, anaasɛ cataract a yɛka no sɛ ɛtɛ, nansa pɛpɛpɛpɛpɛ. Ɛno nti na yɛfrɛ no Ɔsɔfo Three Days no. Wokɔ hɔ ara ni na w'ani ate. Yɛnyɛ operation wɔ hɔ, yɛnhyɛ ahwehwɛniwa wɔ hɔ, yɛmfa aduro so ngu yɛn ani so wɔ hɔ. Ɛno ara ne sɛ wode redidi kɛkɛ, nansa ntɛm, hwem, w'ani so ada hɔ klɛɛ. Sɛ yɛn nna mu haw paa de a, ABA bɛte ne tɛ sɛ woabɔ adabiri dwo kodwoo twa koraa no. Ɛno koraa wode kɔ a, ABA bɛsan mu na kanyan ne ho pemee. Sɛ woate deɛ mereka yi ase? Ahaa, mate aseɛ. Ɔwɔ aduro a yɛfrɛ no sɛ Manpower. Ɛno na ɛbɛma woabɔ adwuma sɛ aberanteɛ. Ɛna so ɛyɛ kaseɛ no wɔ Dɔmaa Ahenkuro, Kumase nso. Wobɛhunu ABA Herbal Centre wɔ Kwada so Dwenase dwa no akyi hɔ pɛɛ. Adwuma, Adwuroda kɔpem Memeneda, anɔpa nnɔnwɔtwe kɔpem anwummere nnɔnsia. Frɛ yɛn wɔ 0541 565 199 anaasɛ 0502 812 161. ABA Herbal Centre, m'ani so ada hɔ hwɛɛ! There are many reasons to connect, and it's all to put smiles on the faces of those you love. Daddy, thanks for the tea cash, okay? I love you. That's my daughter, Angela. Meba Kojo, Nyame nhyira wo wai. Tea cash na aba. Me ne wo papa nyinaa da wo ase. Caring for my parents, that's my duty. I also get to pay my utility bills easily with Telecel Cash. And to the suppliers at my shop, Hello, sir. Telecel Cash payment received right on time. Thank you. I get to make them smile because I can pay to my suppliers' merchant numbers, even on other networks directly. My dear ones. We keep the connection stronger when our family, friends, and business relations are happy. Live on cash, enjoy convenience, and make those who matter smile when you send them money with Telecel Cash. Telecel, connecting energies. Today's class is going to be an exciting one. Now, who can share an unforgettable moment in their life? Okay, Asempa. I'd like to talk about my first time. It was her natural look, complemented by her favorite green silky apparel that caught my attention. I have to say, she automatically possessed me with her smile, which exposed her beautiful white teeth. That's not all. Her enduring signature perfume could be smelled from afar. Madam, why do you look so surprised? My first time with her was special and irresistible. I'm talking about Cindy Rice. Cindy Rice can be found in selected supermarkets nationwide. Cindy Rice, sweet aroma, great taste. This advert is FDA approved. It's time to believe in you. you. We are changing, so should you. you. If you're dreaming, don't be afraid. And in the valleys, keep your head up high. Dare to dream with Puma drinks. Puma, Puma, yeah. Believe it, you can achieve. Puma, Puma, oh yeah. Clap your hands for the whole new vibe. Make we set the place on fire. Puma, oh yeah, come alive. Puma, Puma, let me hear you. Puma. Puma Drinks, a whole new vibe. Proudly produced by Casapreco PLC. This advert is FDA approved. Hwɛ sɛ deɛ yɛtɔ obiara deɛ nso hwee ne wo shop mu. Me report no wɔ he? Me nua, bosome no mpo nsuiɛ nso hwee ne wo bɔtɔ mu. Hmm, asɛm foforɔ bi nso asi wɔ fie hɔ bio mu anaa? Hwɛ, Kwame wɔ ideas, ideas a na ɛbɛku no o. Da biara ne adwene foforɔ a wowɔ, nso anammɔntuo biara nnim. Wohu sɛ obi ayɛ dinn sei a, ɛnyɛ asomdwoe na wanya o. Ɛyɛ sikasɛm. Bills wɔ hɔ yi deɛ, mɛnyɛ komm ntena mantwea bio. Yɛwɔ ɛfiri emergency loan kɔsi salary loan, working capital ne startup loan. Bills se nsuro koraa. Fa wo Ghana card bɛ apply ɛnnɛ yi ara. Frɛ 0596 920 833 anaa 0302 200 390. Bills, fa wo sikasɛm mu haw nyinaa bɛdan yɛn. Sɛ mesɔre anɔpa a, Kel Charcoal Toothpaste na mede twitwi me se. Ɛma me confidence da mu no nyinaa. Sɛ wohyia ama na me se fitaa yi gu so na meresrɛ a, ɛyɛ nwanwa wahu. Mede Kel Charcoal Toothpaste na ɛtwitwiri me se. Ɔbɔadeɛ nnepa a ɛwɔ bidie mu no ɛne ɛde ayɛ Kel Charcoal Toothpaste. Ɛbɔ ɛse ho ban ɛfiri mmoawa a ɛbɔ ɛse mu tokuro, ɛse a ahyeɛ ne anum nka. Kyerɛ sɛ, ama nie, Kel Charcoal Toothpaste nso nie. Yɛte sɛ ntaafoɔ. Me deɛ magye Kel Charcoal Toothpaste ato mu. Me use no anɔpa ne anadwo a mekɔ da no. Ɛma me se yɛ fitaa. Confidence level kɔ soro. Enti me nam a na me se 32 no nyinaa gu so. Ɛnkane no a ne yɛn maamenom de bidie twitwiri yɛn se no asan aba bio mu o. Bidie a ɛwɔ Kel Charcoal Toothpaste mu no, ɛma ɛse yɛ fitaa, ɛma no ahoɔden, na ɛsan yi nka biara ma w'anom yɛ hwam. Ɛno nti, mo a monom coffee, wine, ne tobacco a ɛka mo se so no, aba ama mo o! Kel Charcoal Toothpaste, sankɔfa, yɛn nkyi. Kel, happy smile. FDA agye adwadie nkratoɔ yi ato mu. Abusua atwa yɛn ho gye nkratoɔ kakra a yɛaba yi no na yɛtoa so de afiri ha sei ntɛntɛntɛntɛm mɛba ɛyɛ Kumase adwenkyerɛ so na afei maba abadwafoɔ hɔ na yɛkɔ yɛn anim ma menye w'adwenkyerɛ sisi a 03220 835818283 03220 835818283 ma menye Kumase adwenkyerɛ na yɛnkɔ yɛn anim hello Hello. Hello, Ohima bi. Papa wo din baabi afrɛ fi. Yɛfrɛ no Abdulrahman mekasa firi Sankore. Eyi yɛntie o. Mepakyɛ ma hmm, maame asam sisi so o. Maame no wɔn maame no pa ne fie wura no. Wɔn mmienu nyinaa mo nkyi wɔn ntum. Mo na nyame yɛ adwuma. Yeah, yɛda ase. Hello. Hello. Afo di baabi afo afi. Good afternoon. Mpacho me din di PK me frɛ fi mankasi mu. Eh, mɛsrɛ mu bebree maame no a yɛfrɛ no sɛ Auntie Maggie anaasɛ Maame Georgina no. Woafa obi de hyeɛ wo ne ne yɛ adwuma. Wonnim n'abusuani biara wo ne no reyɛ adwuma. Ɛkyena bi asɛm bi ba a, wobɛyɛ dɛn na woayi wo ho ano? Nti mɛsrɛ bebree, wɔn a wɔn ne nkurɔfoɔ de hye yɛ adwuma no, at least bɔ mmɔden sɛ wobɛhu abusuani bi ama biribi ni a wobɛtumi atu anan na woakɔ wɔn so aka biribi akyerɛ wɔn. Nti mɛsrɛ obi biara nhyɛ saa adeɛ wei nso mma me. Meda mo ase. Okay, yɛn nso yɛda ase. Hello. Wɔfa fie yi. Wɔfa. Wɔfa fie yi. Wɔfa ee. So ɔfa. Ɛni amoa fa baako ka me ho ne yɛn kɔ. Hello. Hello, maame. Medafo di baabi afrɛ fi. Ayɛfrɛ me nipa nkɔ hɛri ane firi nipa. Nokwasɛm, ɛndeɛ nokorɛ paa. Kasa firi afigya ase si ne agya. Ɛdamase ne program papa a mode ɛma yɛn. Yɛsrɛ yɛ maame deɛ a moka ho asɛm sisi yɛn. Mmarima no bi wɔ hɔ a ɛduru berɛ a yɛka ɔbaa no kɔhyɛ nwura mu gye adwuma wie a na afei de yɛato kwasi abuo. Nti sɛ bema no, sɛ mofrɛ no ase wɔmfa, baabi a ɔwɔ biara mompɛ no, na baabi a nokorɛ no da no, momfa nto. Nyame nka mo ho paa ne mo dwumadi a modi boa Ghana man. Menka. Ok yɛn nso yɛdase paa fa baako to me so ɛ sɛ baako ne tituom hello. Mosie. Ah. Ɛma nkɔ masa ba wate. Yoo yɛn kɔ a. Ah wɔ fɛ champɔ brɔfin kwa mo hawu asomdwe nka ho. Me ara me wɔ faase akoso bokua dalie opuni na wa me ka mɛ Gomikyano paa. Wɔn bɛgye Nigeria ɔpɛkwata. Ntamuase. Wɔfa ase. Kyerɛ no. Sɛ wɔn nso sɛ wɔdi sika ampa a, baabi a ɛwɔ biara n'abusuafoɔ nhwɛ no. Na wo bɛrima a wanya 45 years, wɔsɛ mekɔkye ma yere mekɔtena store. Wobɛnya agye kwanta a, store hɔ no sika paa na wɔn tua. 300, 400 na 45 years sɛ wɔwale a, wote sika na kwan bɛn so na wɔsɛ wɔwale? Ɛyi wɔsɛ ɔyere ne wo ma. Ah, edu a bi a yɛhyia wo de ne yɛmpɛ adwuma, adwuma papa bi nyɛ, stress na sɛ yɛyere mma wo. Woba yɛ hɔ a, ebi gye 200, ebi gye 200 bosome, 200 ɛna ɛde ma bie. Adwuma bɛyɛ sɛ nyɛ asɛm kotoa. Nsuo ba a, na wɔtwe ɛkɔ yi side. Nsuo ti ya na wɔsan twe aba. Adɛn? Mokɔ na sɛ mokɔ no ho a, makra wo. Oh, yɛdase bebree. Evangelist, fa me nante na yɛnkɔ. Memma wo 3 minutes, ka wo biribiara hyɛ m bi. Maka sɛ ka wo biribiara hyɛ m bi. I repeat. Yɛnkɔ ɛ. Okay. Mentu fa nkɔ ɛnkye na menkyia maame kumba. Mhm. Ɔte Access Bank n'akyi hɔ no. Yo. Mekyia no paa na ɛnkye hene. Okay. Nahema, nipa nte nneɛma bi ase sɛ asase ne ɛte soro no. Eh? Mm. Ɛne ɔman ti o mese asase ɛne ɔman na wote mu no mmara wɔ mu. Yeah. Yɛwɔ Nyankopɔn mmara. Ɛne ɛwɔ asase na wote so no so mmara. Mm-hmm. Ansa na ɔman a wote mu. Borɔno bi koraa nso wɔ so mmara. That's why ɛno deɛ mafa no nketenkete. Mm. Ba meka mmara a ɛbɛtumi ama wo life asɛe. Okay. Ghana mmara bɛtumi ama wo wohunu awia bio. Mm. Ghana mmara bɛtumi akye wo ama woanhwɛ yi a sɛbe mprɛduasa w'agyapadeɛ nyinaa bɛgye afi wo nsam. Mm. Mmara no bi te sɛ Naima, Nyankopɔn sɛ yɛhu ne nipa mmɔbɔ mɛboa. Yeah. But sɛ me drive, wo drive, wokɔto obi anadwo, kaa bɔ no, onwui, mm-hmm. ɔda hɔ, ɔka mu. Na watam no. Naima, mɛsrɛ atiefoɔ. Ɛtɔ da bi a yɛ a adidifoɔ yɛtaa yɛ mistake bebree o. Mm. Oh, meyɛ gyidini, ana meyɛ sei. Ɛyɛ, wonyɛ bɔne biara o. Na wɔnhwɛ yɛ a, wɔ kindness, w'ahummɔbɔ, wo passion, ebetumi ama Ghana mmara de wakɔ prison. Mm. Na ma mekɔfa no sɛsi a yi, meduru hospital hɔ. Yɛgye ne to hɔ a, wantumi ankasa na owuiɛ. Mm. Abankaba bɛgu me nsa. Ɛnde sɛ ɔna ade no baeɛ. Wo na wokuu no. Mm. Nti sɛ nipa bi a woyɛ papa a, mesrɛ wo. Dwene daakye. Dwene daakye. Yɛwɔ papa ne yɛwɔ papa o. Mm. Na ɛma sɛ kɔm di obi na woma no aduane adi. Ɛyɛ sɛ nka wobɛma no sika dan sɛ wode aduane bɛhyɛ ne nsa. Because n'ahemmaa bi a na wakɔdidi ofiri baabi na ɛba o. Ana wode wo deɛ ma no, ɔdii ya na ɔkɔnyaa yareɛ. Yɛ ɔtɔn fam a yɛkɔ paapaeɛ. Yɛsɛ wadi poison. Hwan ne last person a ɔmaa no aduane? Ɛyɛ wa. N'ahemmaa nneɛma bebree wɔ hɔ a sɛ yɛhunu ho nyansa bɛboa yɛ a. Okay, nti in this case yi. Oh, meba hɔ, mekyerɛ wo adeɛ bi. Sɛ wama me time. Ɛkɔ. N'ahemmaa, ɛɛ, hwɛ. Wonam. Na ma mentumi mfo tu fo ba mekyerɛ wa m'adwen. Metie paa. Wonam na sɛ obi yɛ stranded. Ɔse me phone adum. Mesrɛ wo mɛpere hwɛ obi. Mabɛka. Ɔse mɛgyina ha. Wofa wo phone wonye number wei na womfrɛ no ma me. Ɛmfrɛ. Wonyɛ ni wonyɛ bɔne. Ɛden o. Yɛ na yɛ conscience taa kyerɛ yɛ sɛ Biribi ayɛ bɔne ma me, wei manyɛ saa mayɛ bɔne, wei mayɛ saa mayɛ bɔne. Ghana mmara bɛtumi de wo akɔ prison saa call no a wobɛyɛ no. Mm. Because. Obi koraa wu a wokɔ gyina akɔhwɛ bi wobɛhu ana ne nsa kurakura nneɛma mu fingerprint aka hɔ. Naima. Wobɛdam. Ɛsɛ sɛ yɛma nipa te nneɛma bi ase. Yeah. Yɛwɔ Nyankopɔn mmara ne ɛwɔ ɔman no mmara ɛne ɛwɔ asase so mmara. Hwɛ Naima. Obi tɔ fam yɛfaa ne phone. Mm. Hwan ne the last call a ɛbaeɛ. Mm. Wonim sɛ na nyɛ nipa na ekun no. Mm. Wɔn ekun no no. Wɔn no mmom ɛde amanfoɔ bɛyɛ 2 3 nɔmba. Ɛna frɛ. Ɛna frɛ yɛ. Nti policefoɔ trace yɛ no na kyerɛ sɛ wɔn a wɔn di saa wu no koraa po deɛ deɛ ɛtɔ so bɛyɛ 10. Mm. Nti wɔn a wɔn anim no na ɛkye wɔn nyinaa. Maame yi sɛ mete ha o ɛna obi ba bɛtwam. Naima, sɛ nyɛ sɛbe sika wɔ fie ɛne ne mma bi a ɛyɛ lawyers a, ka ma mpanin a wadi 60 years nkɔ kɔ jail. Ɔbɛdɛm. Nti there are certain things wɔ nneɛma bi mu a adɛn nti na ɛsɛ wofa obi ne ne yɛ adwuma? Wonim ne fie, wonim ne maame, wonim ne papa, wonim obiara o, baabi ɔda. Aka one minute. Naima, Hwɛ soro hɔ nso. mete wase. Yɛkɔ ano no. Nti na maba hɔ no. Wo ne ne na ɔgya wo store. Store nneɛma gum na store nankasa koraa na adum store 2 billion 3 billion. Sales a day. Yeah. Naima, wagya saa nneɛma nyinaa ma aberanteɛ no sɛ ɔntena no wonim baabi ɔte o baabi ɔda n'abusua ade nti na ɛsɛ ɔyɛ saa. Okay. Sɛsɛ no wo ne ne kɔdaeɛ no oh Naima wo ne ne kɔdaeɛ no anaasɛ ɔde nneɛma no ma na ɔkɔdaeɛ no ɛn ana ɔte store hɔ na obu tɔɛ. Ɛnde sɛ nea wobɛdam. Ti ɛne mmarima. Ebi na nura na meka kyerɛ afena yi kunu yi sɛ wɔte wo so asɛm baa na abɛte. Me se ɛhɔ na wobɛhunu sɛ yɛwɔ Ghana mmara no yɛ adwuma. Ghana mmara no nkyee wa wosi ɛnyɛ adwuma. Nti sɛ wobɛ wo ne obi bɛsan a even though saa bɔɔgɛ bɔɔgɛ yɛ na mmarima bi buo wɔ du o. Wode ɔbaa bɛda wo dɛm ma adeɛ akye. Na sɛ adeɛ bɛkye ne wanwene ne se da hɔ a. Ayere ne ho afa ne Wode bi bɛfa a he? ɔnyɛ. Aima, nti sɛ yɛte asase yi so a na yɛhwɛ nneɛma yi a, yɛnhwɛ yie na esan, esan, esan no, wotumi avoid. Okay. Yɛwɔ esan a wontumi avoid, but Okay. sɛkyɛ na nneɛma bi saa no deɛ, sɛ wohwɛ wo ho so yie a, me me drive na Aima wogyina kwan ho na sɛ, wo sɛ, o, me mahu sɛ ɔhemaa ni, ɛyɛ anadwo, ɛhɔ yɛ sum, menyina. Wobɛtwam. Mennim adwene koro a wo, Ah, wafa wabɛgyina abɛgyina sum sum ha, hɔ. wo, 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 Nti wobɛtwam. Mɛtwam. Megyina hɔ no. Baabi a wogyina no, ɛne anadwo Ɛhɔ nyɛ. wobɛbrɛ deɛ wɔ ha. Na sɛ ebia me ho akyere me ɛ. Hwan? Naima, ɛne yɛtumi de obi bɛgyina hɔ, ɔpemfoɔ, yɛde ne bɛgyina kwan ho, ɛkyɛ mbra ayi guy bi ɛbɔ ne tuo, ɔpemfoɔ, saa na armed robbers. Okay, mɛsa aba hɔ. Nipa deɛ ɔnam a sɔn ho. Yɛnkɔ. Hu neɛ woyɛ. Deɛ yɛka nyinaa. Mesi dabi to bo ansa. Mesi me hu neɛ woyɛ. Mabɔ m'ani akyerɛ wo sɛ hu neɛ woyɛ mma 2 minutes. Okay. Yɛnkɔ. No deɛ sɛ meka mɛ asɛ mo nte bɛ ase. Mo nte bɛ ase oh oh. Nyankopɔn yɛ adom a 20th Ɔde ne September. deɛ nyinaa kasa. Gifty Donkor Aseda Praise. Meyɛ nnwom 20 good years mehyɛ Nyame animuonyam. Okay. Na masan ayɛ luncheon mayɛ nnwom foforɔ. A nnwom no ɛne program no yɛ pɛ. Okay. Ɛyɛ Nyankopɔn aseda. Nyankopɔn aseda. Sɛ mebɔ nkɔm metu metu nkɔmpɔ kɔhwɛ m'akyi na mehwɛ deɛ Nyame ayɛ a na kyerɛ sɛ ɛyɛ aseda. Mebu mebu nkɔmpɔ ɛkɔhwɛ m'akyi na mehwɛ deɛ Nyame ayɛ a na kyerɛ sɛ ɛyɛ aseda. Okay. Ɔhemaa, nsɛm a yɛreka nyinaa yɛ ahwɛyie. Hwɛ, sɛ me drive ba a, ɔhu sɛ yɛ kwan no so traffic wɔ hɔ paa. First sɛ mefa sukuufoɔ nkɔlaa. Da ko pɛ na mesɛ, ei, sɛ akwadaa no kɔ sukuu na wamma a, yɛse maame bi na anɔpa no wɔfaa no. Obi wɔ adagye a ɔbɛfa ɔbɛhwɛ wo number. Na ɔreyɛ ne dɛn? Ba nipa bɔnefoɔ na ama saa nneɛma wei nyinaa nipa agyae. Obi tumi fa obi lift, w'ani mmra ho so na wafa wo phone, w'ani mmra ho so na wafa wo bag, ɛnso woyɛ no papa o, ɛwɔ hɔ bebrebee. Nti in this case no, wo wo diagnose ne sɛn? Ohemaa, ɛyɛ nnoɔma mmienu. Sister no amma n'ani anna hɔ. Ɛfɛ bi te saa. Ɛfɛ bi te saa sɛ adwene no amma sɛ. Ɔhu sɛ wafa no saa. Obi wɔ hɔ a. Ɔnyɛ adeɛfoɔ. Wobɛyɛ adeɛ no na wo ho amma wo ho so. Obi na bi a ɔbɛka kyerɛ sɛ, ei sista na berɛ a wo ne no yɛ adwuma yi, wonim no? Wonim no wɔ he? Wonim ne maame no? Bi a wo ho aba wo ho so. Obi wɔ hɔ nso a moment a bɛfa no no, ɔbɛsɛe n'abusuafoɔ koraa akyerɛ wo. Me nua monyɛ, me maame ha adwen, nti woanhwɛ yie a. Ɛbɛbɔ w'anso koraa. Wate aseɛ? Ɛfa baabi nso so no, ebi a na Kwabena Nyame nso yɛ nipa bɔnefoɔ. Ɛkwan bi so. Ɛkwan bi so a ɔno nso adi sista ne dwirim. Ɛna wadwane. Ɛna wadwane. Nti ɛyɛ nneɛma mmienu. Yɛntwɛn no, wɔsɛ ofiri kwan so bɛba. Okay. Nti yɛntwɛn no. Maame yɛnkɔ, fa fa deɛ aka no sɔm so ne yɛmpɔn. Ɛnɛ deɛ maboto kakra. Ahwɛyie na ɛbi na yɛn nyinaa yɛka. Yeah. Sɛ nipa bɔnefoɔ adɔɔso. Na ɛsan nso deɛ sometimes nneɛma bi wɔ hɔ a ɛbɛto a woyɛ deɛ ɛbɛto. Sɛdeɛ anɔpa yi ato me, me ara m'ani nna. Wɔ baabi a na mete koraa a, nipa no frɛɛ me on phone a ɔne me di nkɔmmɔ concerning me ba school nsɛm. So I felt sɛ ɔka me ba school asɛm deɛ, definitely ɛyɛ school na ebi a wɔn ka me bi. So I had to listen. Nti sometimes nneɛma bi wɔ hɔ a woanhwɛ yie a, ɛɛ. Wobɛkɔ akɔtɔ Baabi a mu. direction no firi ba no, Yeah. woyɛ dɛn a wobɛtɔ mu. Yeah. Nti nipa yɛ yɛ yɛwɔ hɔ a yɛmmɔ mpaeɛ against saa nneɛma no because eh, ɛyɛ dɛn a situation in life na eh, hover around you can eh, definitely ebetumi ato me ebi nto me da this is my first time a mehu sɛ yɛahake me phone Mm-hmm. and baabi efiri ba no angle na efiri ba no was something ɛmaa me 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 try sɛ medi akyire because of me ba na wɔka sɛ wɔba school na ɔbɔ akɔdaa ne house. Ɛno na asɛm no yɛ me nwanwa sɛ wɔ house no hɔ wɔn nso wɔn yɛ meeting parents no zoom meeting so mhm. code bi aba me nkɔ check ne ho anwanwa me saa nnwuma no yɛabɔ ho dawura nti mm. smartness na nyɛ sɛ menyɛ smart but maa dwene ma wɔn ti um, me me very sorry me ma me take this opportunity na me nka nkyɛn obi a onim lady gold white ɛwɔ me mm-hmm. phone so sɛ yɛhake me so wɔte sɛ ɛnɛ obi ɛsi me se mehia Eh, sika kyikyiri deɛ bi na me ho na akyere me a mesrɛ mo nte saa adɔfoɔ. Okay. Eh, I have to use this means because aha na meyɛ adwuma. Nti mesrɛ mo a obiara wanya saa message no biara ɛwɔ me phone biara so hu sɛ it's not from me. Okay. Yɛhake me phone. Nti ah. ɛsɛ me WhatsApp koraa yɛ delete. Ɛno so koraa na meyɛ me biribiara mede bɔ me mpa yɛ me biribiara nti nipa no waha me paa na Nyankopɔn bɛtua ne ka paa. Oh yeah, Nyame bɛtua ka because Ɛnyɛ obiara na yɛde yɛ afoforɔ afoforɔ kɔ no so nti ɔnyɛ very careful. Naima, ayi ma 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 ah, ma nya nipa no ɔkasa Ah, wawie. Eh. Yɛnkɔ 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 brala. Ɔnka nsi hwee so toa wo deɛ no so. Ɔnka nsi hwee so. Ɔde bɛsi biribi so adɛ. Ɔnfa nfi so waka ne deɛ awie. Saa berɛ no ɔde yɛ ne deɛ. Ne akɔ bɛka sɛ mede to nnwom. Ka w'asɛm. Maboto koraa kasa nti deɛ meka kyerɛ yɛn nuanom nyinaa sɛ mm-hmm. yɛn maame yi eh, sɛdeɛ ɔka no ɛfa biribi a yɛntumi nhu no ne pii sɛ nokorɛ na wɔka anaasɛ ɛtorɔ na ɔtwa ɛtorɔ na ɔtwa but aberanteɛ no soso in a way no sɛdeɛ yɛn nyinaa ɛka no it could be sɛ ɔno soso eh, sɛbio sɛbio biribi nti na ɔno nso de ne ho aka eh, nwura kakra nti yɛntwɛn sɛ yɛbɛnya abarima no because me ana mempɛ eh, wotie party baako a na wagyagye w'asɛm yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya aberanteɛ no awie no afei yɛhu how yɛbɛsi akɔnklude yɛ asɛm nti oh, yɛde ne mfoni ato so deɛ ɛyɛ dɛn a wadaroma tiefoɔ ɛyɛ dɛn a yɛbɛte ho asɛm wapɔn yɛwie manya nomination nomination wɔ he the whole Asante region the whole Asante region TV so ka asɛm wa the whole Asante region yɛnkɔ dɛ yɛnkɔ dabi yɛ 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 ah, radio fo the whole Asante region yeah asɔfo ɛka nyamsɛm wɔ radio so no mm. yɛahwehwɛ mu yɛyi du okay edu no me meka ho bi wow banana akwadi Hey, enough from Naima. Yɛnkɔ fie no. 21 years wɔ radio so preaching. Yeah. Menya nomination da. Okay. This is the first time amanya. Mm. Na ayi 14th ayi September ya na ɛnde. Okay. Wo vote baako bi yɛ one cedi. One cedi. Mesrɛ sɛ atiefoɔ mmoa me. Okay, wei no mmarafoɔ no ɛna na ɔmo nim mu fa na mo ba so deɛ bi obi pɛ sɛ ɔboa wo. Ya. Ɛɛ obetumi aboa wo. Ɔmo boa me a atiefoɔ boa me ma menya saa award wei a bɛyɛ me dɛ. Ne mpaboa no yɛ bruta da That's right. N'ahema number no yɛ 0553. 0553. 85. 85. 96. 96. 77. 53. 85. 85. 96. 96. 77. 77. Maame nka nkyerɛ shoeless office ɔwɔ a edi ase. Okay. Sɛ wafa ato ne ho so sɛ ɔbɛfa me anim siesie ne me biribiara nti. Me ba me so me meyɛ dede ma no kakra. Ɛyɛ wo ɛyɛ biribi a ɛfa anim nipa ho siesie wo tiri ho makeup biribiara for all occasions no. Shoeless office ɔwɔ edi ase octopus building no mu a. Okay. Wokɔ hɔ a wobɛhu no ɔyɛ very nice lady ɔyɛ very friendly. Bɔ mmɔden sɛ wobɛ ɔbɔ tiri ɔyɛ biribiara. Nails, biribiara a ɛfa ɔbaa ho biara, wobɔ wura hɔ nko a, ɔbɛsiesie wo ho kamakamakama de ama wo. Alright abusuafoɔ sɛ wodi w'awoda no a ma memfa akwanya yi so fa kyɛ me na me wish wo happy happy birthday paa. Birthday wei kɔ ama Richard Safo L baby ɛfiri Missy hɔ ɔse yɛn wish wo happy birthday ma no paa. Nyankopɔn nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛse. Saa nso na Papa Solo Kwakye wɔ Ghana Water Company, KD ɛne Zack wɔnom se yɛ wish wo happy birthday paa. Ɛna 50th birthday wei ɛkɔ ama Mister Alexander Opoku Boateng, woyɛ first elder ɛwɔ Preston SDA Church, Manchester, United Kingdom. Elder Nyankopɔn nhyira wo. Happy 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 50th mmerɛ yi 50th birthday to you Nyankopɔn nhyira wo Mister Alexander Opoku Boateng Nyankopɔn nhyira mo nyinaa na ɔnyɛ mo kɛse baabi a yɛduru yi ma yɛntwa yɛn ho yɛkɔ weekend na mmom mede nkra kakra bi na agya wo ɛyɛ nneɛma mmiɛnsa mɛnni adeɛ afuo akyi nnya asɛm. Menni ɛnnɛ nnipa pii ohwere na obi ho kyere ne kakra bi na wakɔte ne ba bi ayɛ asɔ ne akwadaa ne menni adeɛ afu akyi ɛnya asɛm na nipa biara yɛ nipa obi bisa sa dɛ bɛrima kye bayerɛ ɛnyɛ anaa how can a 45 year old man wo ɔbaa koraa wankye bayerɛ no Bɛrima mmom gyina bayerɛ ho. Obi obi adwuma no no yɛ wɔ bɛrima fufuo, bɛrima nsuo, bɛrima awakye. Yoo. But sɛ wobɛfa aba obi ba bɛrima 45 years ɛde koropɔɔto asi wɔ sɛ wɔnkye a mɛni adeɛ afu akyi. Enya obi wɔ ne obi di obi sa onim sɛ nipa wɔ de wagyimi o n'adwene wɔ fam wɔyɛ gyimi gyimi nti ɛwɔ mu ano afrɛ no ɔbɛfa bɔɔla ɛwɔ mu ano ɔbɛtwitwi adwaeɛ ɛde ɔbɛwu atɔ fie no. Ɛna wobɛhunu. Enti menni adeɛfoɔ akyi nnya asɛm. Kakra a medeɛ mede ma weekend yi ɛno no hwɛ wo ho yie. Baabi a yɛmfrɛ wo mɛnkɔ hɔ. Wokɔ ayi ase hwɛ yie. Kɔpra ayi ase dɔkono no nkyenam ho mmɛwu nyɛ wiase hɔ. Waa yɛ bi wɔ fie no di. Na afei ma w'ani nso ɛna hɔ wɔ deɛ woyɛ biara mu. Asɛm a woka yi ana asɔfo ka asɛm bi sɛ sɛ wokɔto sɛ obi obi a obi yare anaa obi anya accident a ɔkɔpeke no a mm. obetumi anya asɛm no na mefa akwanya wei so anka nkyerɛ atiefoɔ nyina sɛ mm-hmm. wokɔhu biribi saa medically no yɛse mɛnsɔ nipa no mu kora wodeɛ wodeɛ wobɛtumi ayɛ ne sɛ frɛ baabi a ɛbi a emergency car bi ɔmo ɔmo ambulance si mm-hmm. frɛ bi na mmra Mɛnfa nsa nka because sometimes wonim ebi a na nipa no koraa o situation a ɔwɔ mu no yɛbɛtumi asave no sɛ mm-hmm. doctor pie hɔ a mm-hmm. but wokɔ so ne mu na wakɔ yɛ biribi ama afracture bi nti yɛsrɛ mo wodeɛ wokɔto accident scene bi a mfa wo nsa nkɔ nti na ɛyɛ a na wɔde yellow ayi bi agye ho na ɛyɛ man mu deɛ ebi ni hɔ mm. saa. Eh, but but ohun sɛ yɛka ne sɛ ohun sɛ ɛyɛ ama sɛ sɛ no accident nso si a. Nipa no bi ewu hia mmoa nso paa nso na. Aha nfa phone ne nfa nkotwa sɛ deɛ a motwa de kɔto dabi yɛnka sɛ kɔyɛ selfie ne hwanhwan no na mo wiawia nneɛma. Deɛ ohia mmoa bi kora na obi akɔhyɛ baabi wobɛtumi aboa ama nipa bi nso mu na yɛnyi nipa no. Wofrɛ a ɛyɛ better sɛ mo bɛfrɛ ambulance because sometimes deɛ ɔmo ka doctor me me sister yɛ doctor ɔse ɛyɛ mmira sɛ wokɔ na accident scene wɔ hɔ a nfa wo nsa nka patient no because wonyɛ doctor. Okay. Enti sɛdeɛ ɛteɛ biara, gyaa no ma no nna hɔ saa. Anaa wodeɛ, deɛ wobɛtumi ayɛ ara ne sɛ, frɛ ambulance anaasɛ the nearest ayi, sɛ policefoɔ koraa, wodeɛ frɛ na wɔmmra scene no na wɔmmɛhwɛ situation no. Okay. Wo ankasa deɛ mfa wo nsa nka ɛyi nipa no, mepa mo kyɛw. Na monyɛ sɛ yɛtwa na yɛde kɔ life ne saa deɛ no. All right. Okay, nti Nyankopɔn nhyira mo. Yɛntwa yɛn ho na yɛnyɛ adwatɔndeɛ no kakra yɛba a.